se uma wani so da ho a ubetimi ahu abusuafo anopei ufa Bible mu quotations ne nema verses bebree ekire sua enipa binumu ya ekire se omo ye nyaatwom Farasifo abreso no na omo keka omo anim ekire se omo ye omo so nyame kronkronkron esan se emradu no odi ni nyina so epepepe na odi mra no so wie na se woni do ede ma yonko a oye nyaatwom emra no so die nko anwie peye enti anopei ne aye kan se emma nyaatwom emfra odomu se wo so do bi a yiwakoma mu na dono pefe yiwakoma mu na dono kronkronkron nyesa na se oye na aniani me ya ma ya bomabaso me ya ma ya mamamu me kan ma ya kase me na meye oye sa oye nyaatwom ne ya wo kan no ezesa wo ma wusuban ye sa ade no bi se otu obi fo se enko benkum a enkofa nifa mesi akire mese enko benkum hobi wosa wo so gina pintin se wo so benkum ho no unko hobi enti wosa time bia no wade ye ene okasa esai so se wade ye no okasa esai so de a ene ebetimi aka se asem na wo ka no wo ka ne nokure mu pefe enti mommanya atwom emfra odomu ye momoden se yade ye nyina mu no ye benante pepepe esan se Yesu kan ewo bepo no so se wuntumi nkoyimpu na eda wunuani obera wo ne eda wani kura chentimbadua abusuafo anopei yenkura nhyesem ni sei na yema wache yema wakwaba na yaka wo se aha ye sompa ade akyem bia dwumadie na waso egusue yenhyehye epono so no baabia yaduri ye fa anopei kai bosem ye wie nkai bo no pe ye befa no nsia kase bo atoa so ansa na yaba ye ba ene enkomo wo ho yewura alanchremanten se mfie aduasan nie eni pipi ne eni DC edi Ghana hwammo na yadrum pempenso a yemfa party semto nchen na yenhye niema ebetumi ama oman na tumpon eniema ebetumi ama oman na tumpon no hwan na edi animu ama yaye nyesa na ye koso ade ye re ehye party mu eni DC eni PP eni DC eni PP a onhye nkombo ne bad oman no da bia afi no bekwa abehia emfa hone nipo obeba bedi president oman no se yekọ no MPP ne NDC nko ade a oman ne yebekọ so atena ho kire mu yakọ IMF mpredunso yewura lanchemantian se na meka yo o se yakọ IMF mpredunso na sa mpredunso na yakọ IMF no se ebeboaye na nka aboaye wo ya ade baako amoa wo ya ade mienu amoa ade na ese woto aso koye ne mprensa eya akopem ne mpredunso o kire se oman yi no ye wosinto kese pa wa mamu a ane DC ne MPP ebuma ye wo ye man yi emu no yewura lancheremante na ye ka sa asemi ye kona yaba ye ba no pay Nana Kwadwo Agye former local government minister obeba homane so aba be kire yen sa ansemi emu ye wi a ye bedi nkomo afa ho ba bia ye dri ye fa no pen kai bosem good morning. Ebane saade ase tie bia wodom pe bone nti mbechiri bone na mabata papa ho anopei yemyetiefo nyina chimbio esan so fem aso e de fie hanka ebo ema mo ba bia wo bia no fa obre fm na anopei mibusa o de yabobo so nyina no wokra wugidie ene sen se wugidie ene se de wo ofa no obi nso de e wo se de obesi afa na afa na no akwakwa eti se hwene no obia de efata nanim eno nti na ya ewo se ugidie ne sen dwumadie no wonyi wo humfirim na obetie bie adechen kwasi edai ba wa akwan mu nti ba wa de ho kura wo ugidie kire wo sen mojabo ho ayaresemu na eba edidie mu ugidie kire wo sen ene wonom mu ni nyina eno ane se obo mu afidie na da sompa 90.7 sabre kro na kumase sompa 93.1 Sunyana Sompa 98.9 na enam ho Sompa TV na etwagu eno sa no
asompani agye Samson ne abadwafo no chief imam enya tenasia adagye ne poso firi no nson koise no nkono bebo akwanya beba nso kura ma wanyamu ewura na fe se de ogidi ekire wo wonso wakire enti ya no wahye no nso na dwumadi etese no wobeso asene bia ye ne begye ho papa na fe ya bo odwatonde ehu dewuro ewo se dwumadi so de amawo na enso no guso toto ebinom mfudie ya ka afum ubuisa o se kan nkɔ trata no nso kura dodo na kɔba bia wo mokɔyɛ prawe ene nkransa nyambe motoken enterprise akɔfa motoken bia ba o double tie no ekire die no wo mienu na wasanya helping gia kan ho passengers no so mbetena ba bia folding seat kama pa afi ba bia yebeka se mate ni wotie bambo sononko wone ne rider enti for ne kire nkransa nyambe motoken enterprise was I abrosana se nkransa magazine techima kwanso na de ahia bia no wonsanka afi engine no ope 250 horsepower ana 200 150 ni nyina so wo mo engine blocks na mu gearbox mo nyina opa wonsabeka 0546 405 466 eya homa betim ne nakasa na eja wonom nso agye oso kwase da kro na ogidie ne sen dwumadie no eba so na nso bere mu no ne dumienu awia ene de eye hyire ne yekutu agu wonom a esua de pam na wapon won ho Ghana ha yenem wo mo efre won se GNTDA for no wo mo graduation na aduru so enyina pa obon wo mo kope wo mo bon na sa bon no je eboa wo mo hwehwe enti dumienu brem ewo Benji hotel wono mo bodwa kese pa wato nsafre kuku da mani ntene ne piankoma sompa adwumefo ye ka ho bie enti ebepese ye no nyina be hia ho saada no na ye nyina keka ye ho abom aboa ma pama wo mbe pam no wo mbe pama pam papa ama afata yen sa ko no mu na owura yere amaje wa wo no enti bibie ne nso a opa akire busa 0246 466 121 yen frɛ hɔ a enkomo bie hu ntawa akire no yebedom no wadi na yedi ne yie wo mo pam no ye mpam aduro de 3 Herbal Center for kokwa aduro pa wo mo na anya adagye apempam sabio ntima aduro pa wo mo na anya adagye ayo saa na sisi yade aduro wo mo na anya adagye ayo nti we na 3 in 1 aye agya oba no nkronkron unya no mo sisi yade wo so ekɔ koko wo mu a ne nyina be pragu se wo mo gye no ma na wedie nani ebia na ade ne yem tim eno nso be firi hɔ ama ho atɔ pa adura enka nenso eye adwuma se nkonya eye 3 co capsules ura ba bi eto nro na jibi ubusa hɔ na wani bi wɔ hɔ a di kanfa ahoma ma no esan se nro a wɔtɔn no enya nwie pɛyɔ 0546 107 107 na nim se san akosua ya aduro enhwemufo na ama ye hunu ne adokotafo enti ya kan kyerɛ sɛ mafra no mma wɔ mo kosua ni na wɔ mo adwene mo mie eno achi no mpanimfo mo nso mo ni di kosua na kosua unya ya brebrebedi ba ko a adwuma be ye wo nipadua mu no ɛkyɛn sɛ wadi di nkwangu ho na nso ahode no wɔ mpapaapa na no na enopokua poultry farm enya adagye pa de nkokɔ ntwopa aba ama wo mo nuane ama wo mo dia ya akɛse asan ka ho na fe wo mato nkosua akɛse sese nkosua na ba mountain so so opebia bra ne farm so na bagye dodo bi a wohia mo a mo ye indomie nom ye aduane tonton mo pede mo benya so mfa so a ene na ye hɔ a restaurant fo monkonko gye mo de wono ma hyehye chibi anajo mo nyina nso enopokua poultry farm a sese ahyentiaka anka ebeba so no nyina afiri wo so ukofa nkosua afiri no ho a o meduru na fa bobɔ na ayeka na odi wani brebegu wono ma ebeto so no ene ye ka ho na koyi double yoke apapa kosua fita sana ope brown 0554 580 220 obejo so eno achi no wosem kan che ose farms no wonya duru ho a Paris pub wom ho anom ne bia ohia benya de asofo nom ebi wo ho de nkremofo nom ebi wo ho de wobenum awie ne yabusa sent heaven wobekɔ bia bakasa eno nso bi wo ho enti say local ko ho foreign yakɔ kosua ayanoa yɛde makoni gye ne papa bi ahyehye mu a wode bi ɛbɔ wonsonopo de akɔ adwuma so eno nso benya nkransa no yɛwɔ breman nation nkwantan hwɛ ne mu pɛ
wafa Church of Christ for no ho asenka wo ko Amsterdam anaase konaba no watwam no ase wo a wo kokwadwo wan ne gate ho ene ye ubenkum so ho a unuru okra na nkane ana soso ya ye ho setrum wura ho na de ahia bia no wonsa enka na emom ye didie ye no nyina no nso no na ye ho aduru etoda ase wo nyare ase wo ntiapo wanum nyode udidi nso kura wo mme ene ye dwomo heba center for e de aduro bia ba e friend se dwomo heba mixture eye adwuma papa aduru apaso onim sika nka ho enso etimi ye operation pa enti ye ho nso ne wo fom a nonom bi ebia no wa ye mre e wo mpam no wanom osisi ne ye oya eye fichi kromu haw honam ya wankasa no dwomo heba mixture ne capsules no etimi no pa ye ne ebofie kura ye nsufita bi a egu wo se be ma mo bi na eye o sa o na emu yade a bo modern so obenya duro oba wo nso egu ama na nya ode bo modern so obenum aduro na ahoto beba ba bi eto nro bia dwomonuri ebi wo ho na kofi nyam ho nkransa fie Salasi drugstore SDA Central nhwe ni mu afi asomafo ne heba shop bia na drugstore bi ebi wo ho ado agye wo tiles no so afi feta kakraba kasoa ya clinic wo ho na afi ya se lake kwan na sukumase ho nso benya yen 0244 043 110 ya homa ofre na ya beje wo so insurance no obi si waya nso wonyade da wanyo no safi no mu anso na yade befa wonna abusuafo ewi ekure binum tinse nananom wonse do na ebinum nso ka wode ba fie no na echen kure na nso se na insurance no waye bia nkasa hawo ya ma eno ena nyamsompa ene se obi hwenwisi ene nyanka ene mobrowa no Church of Christ asafo no se health insurance na bia waye bi pen efiri da ya wo kwesi mfinhye du nsiafo asem na meken na nso sei wuntimi nyoy wo de fa card dada no bra se de be na registration be kontema mawo eno achi wo de hye bi wo ho a bibi nti wodi dem se ye honam nani anasa adwene mu nso a eno nso kwan ne da ho mawo koye insurance ma no ebia na wuntimi nyey enti woni number nkyere se station kotre ehye ntade fi ka ho na be ye insurance ma no se de be na wo betimi ahwe no ama ni nure se fata na ankwankwati amfa sokora 0249 831 319 komo bia wo patie wo akiri no wo mo ne ebedi na adechie kwase de ya ye de ugidie ni se dwumadie na ebre wo no yenya sode ya na healing point dwumadie nso etwa so eno de eye afutu kasakire ne akwankyere enyarewa hodo a aba betena ye nso wo yeman mu na nso yenhunu ye fa bi aduane fa bi nsuom ne mfanamam ena 21st clinic ede sa nkyerɛkyerɛ na ma enti se udi so nso a wobon se wunya nwura ya sabia akora na kampese doctor akyekere wonsa na wahu yade ama waduro enso na yamo akwankyerɛ na oyade ase atu na nkono kosi nundu ya na wahia adokotafo a woma ben wo nim de ewo 21st clinic ho te se Dr. Emosomo Dr. Tomemo ene wonuma aka manya boso akyerɛ wo se de na mekoso ase wo se 21st clinic ye adwuma yade bi ete so no ye wo mfidie a yade hwehwɛ wedie num na yehunu yade kon na efe edura ebesan so agyew se wate se ye bo sciatica so a ba bia obia beka se onim sciatica ho adwuma no wode sua 21st sanse ye ne ye research no na yehunu ye ne yade aduro nso a etu ase ba enti stroke te so ano aba ho enamu yade ye wano aduro tatahwe ya ekwa emma bio enti ba bia ye nkora bata wo bia no wura ho na akoye mu hwehwɛ mu etoda ntini na abo apo ye massage machines ahodo ya yama ni nyina sane moja atumi adi mu afuru sane yie de edi se ye de nsanso ene enku a ebowura nkasa mu ene ye ho adwuma nso a ya ye ne kama pa ifini nkeka bi ene ho enti hwen won kransa Children's Park nchen ho a Victory Bank no ne hwe ene mu Techima GM Bank danum sunwa akwa so Kumase ene na ohwen overseas Timber Market ho a enkran Dome market ho obenya yen obebobo hen waja hen kurabata no eburu dunum wo man mu enti wura ba bi 21st wo na wonso je wodie eba na sa na yaresa no ba ya mo waseda anya dodo enchen wade sere anopa aseda plaza se de ohia bia emafie tina eye nika ne akono no wonom ewo bia wade dum wo sa nom ne se de yedie ne nyina bi wo ho wone 21st clinic na boso oba perica wo ho 0552
289822 yɛmfɛ no na afei yɛnkɔfa anɔpa yi kaseɛ bɔ no mmra ɛwɔ DC House so ame Murum Hotel nhwɛ animu ne Methodist asafo no nhwɛ animu na nsɛm a ɛtwa gu anɔpa yi no yɛmfa nsom mo ewia adeɛ akye abia dwumadie no ɛtoa wo so na mmom sompa akyɛdeɛ no fa ho gyim ɛnɛ baabi a wɔ biara sompafoɔ no bɛtumi atoa ama ayɛ yie na wɔn de saa nnepa yi aba abɛkyerɛw sɛ wonya nkyɛ nyisɛn ne nyanka adeɛ da ɛne yɛfa akunafoɔ akyɛdeɛ so ama wɔn nso wɔkakra tumi akɔ akɔdi wɔn hɔ na nyame afa so atumi ahyira wo na w'adwuma no emu atrɛ nti wɔ hɔ a agu kɔkɔɔkɔ sompani o yɛde sompa akyɛdeɛ ɛna nam a yɛkyɛ akunafoɔ adeɛ no wo deɛ wɔhe na bɛtumi de aka ho ebi di ntoma sika ɛmo anwa ɛsikyire na yɛdi kɔ yɛ mu deɛ yɛde yɛ ɛwedeɛ ani ne nyinaa nti sɛ wɔwɔ bi a wotumi ɛde so asene ɛma ɛyɛ yie nti sɛ yɛba hɔ a onua nsɔre nwane yɛni nkɔmmɔ na nyame ɛnam yɛn so ɛbɛma wɔn nso akatua pa a wɔhwehwɛ no atumi aba agya apia apam dada no media anɔpa baabi a obi a mame mo wakye sononko kwan so koraa na ɛnɛ fie anɔpa yi na ɛyɛ bɔsome nso deɛ ɛtɔ so nsia no no nsia ɛbɔ anɔpa yi na wɔn nsa ɛnka wo deɛ ɛbɛbɔ anwummerɛ no wɔkyɛ fa ɛwɔ mu wɔn nsa bɛka nti ma nya atwem ɛmfra wo dom
hufo de bia kwa bia so obekwa akoto no be ma no mo ka kire ne se anamo na omutu ye no nye se bia no munnim ne wo so mo ye se eye mrasiafo na omofa sa kwan no so a na onfi wo no mai wo no anu nti ena mo ye omadwene so mbeti asimontene so no ma ye kira ma Ghana ma de hye nyina hunu se ADEA Bank of Ghana mpanimfo no eye no enye se bia ndi mrasiafo no fo so wo mo ebonyo so anu nti wo mo ema mansa nyina ehu nti nye se bia ase wo mo ye twitwirafo abro so wo mo entiasemase abro so Bank of Ghana penning ena Boko Central Brazil gani ekike bi de chene so on yonko so asebi no nto ne panko na dachi bi no sebi obehia eyedifo mama yargansa bi. We have been very civil in our approach, and to have no meaner person than the governor call us hooligans is clearly provocative, and I have no doubt that going into the future we might not be easily restrained when we come after the governor and his deputies. We were very civil. We did everything within the rules. We spoke to the police. We met the police took us to court. We went to court. We complied. The demonstration was the most successful and peaceful. And after that, the central bank governor called us hooligans because we were really very nice. Well, Observe to way NDC Mraswe Jani or one Mraswe Jefima this year Wabo Central Abaton Pesas Yura Mahama Yarga and Yetene Canana and Swa and Richly and Ode Tool Amansi and say Adianoa Bank of Ghana Penny Dr. Nesadesen and a pump for a no one day Unusumu Bugana for a Digana for Dreamwa Oberse special Cosipita Crano Obebem Nasemi Odneni Aquacudi Titru and no Mabro Sai 10 Binoa was Yenua de Biada Omukobusa Neboa was sana no o se braso se Bank of Ghana penny for no special kwesi Peter waton safre wunum. I'm yet to officially make the referral to the special prosecutor, but I responded to him that based on his refusal to answer the questions and provide the information, I'm left with no doubt that some corruption-related offense has taken place. I believe that they have colluded with the contractors to pad the pricing potentially for personal gain, and that is what the Office of Special Prosecutor is established to do. The central bank, we are taking them on in several respects. Observe to way ayo penny Mahama Yaragani Yetene Kano NDC Mraswe Jani or Mraswe Jefima this year Waboko Central Abaton Pesia so ka NDC Mraswe Jafonoa Wamo ETC Montreso eye yechrediti Bank of Ghana penimfono and ochese omo de papa nensem no omo enya nto no munya ne trasa ombe woso apiaso e de akwakoma special prosecutor no ama semi wodinani e de akiri observe for yem free ansem no ho na yemfamo enko wayere petrol ni diesel bo if we enre ba ena yehu se ase petrol ni diesel bo no apegya ne mu kakra consequence ne 1 cedi ni 2 cedis bia ba betototo so a enam so be ba say no mama ne tu ase some perfect 74 pence be do katare mrante de ensem ne basa no a ye fifi mu didi mu ba ba mu hwehwe mu a ansa na egya se no pipiripi ye be bo so mama hu de etua mu a ye de akwakobo so no nti no ye ko Chamber of Petroleum Consumers so batna ye opani ba ko a wo senior research fellow wo hono mo opani Samson ade ye ne no ekokudi nkomo kobusa ne se ede ade na asie anu nti free enra be ya ye hu se petrol ni diesel bo no consequence bi ene 1 cedi bi esa so ababetuto so ne wo kire se ningina ene kwasi brene ka ne se sa pricing windows ade ande no a wo me ye no bosome bia no eno no ma ye no a nanka we kra no ne omode to so no ye kuma bi nto ma nsusu sa filling stations ni bi ebetutoto wo modiem ne so batoto mu a na bibia ensi ye ne kwa no penny Samson ade. The first pricing window for the month of October no and na yes ka you better to by 1 and say this 1% na this is why be 2.5% na the amana ye won aka say OMC na say station for no say you boss be na say boss we dey ADEA na international committee and now say competition e wo more because of the deregulation you know and about the star 1% you not everything na na ye that sorry ya e say 6 million no and amana yen waka ntumu de hu se eba eno de mrakwa mu na ntumu ne ba because adwaman so no ebona pega ne mu kakra wo honum na eye ye sidu so ho de na akofom kakra na ntumu ne eba no na eye station for ne so we de tira nya kase bi ka wo de ko mo da fa bobo na ka se etaba bi ma na ka obodo ma consumers abobo sha ntina ye head se ka bondo jira bi na ka entidal mu ka so na eno ne da so e ka se eno mu na ba se up to bi ma
Abzafo Penny Samson Adama Nanso anu ache ne yakwa busa no se de yakwa kwoti o se tema oyere refinery esi we empenifo ye nhyehyɛ no de yakwa kwasi ankrankra bi nsema mama dada no no dachi bi ebetima nya nsunsuanso papa ewo diesel ne petrol bo so ama bi atete aba fom a ama Ghana for ye ho timi ato ye ne na ena se koye na akose ne omusi pe no a enka ne papa mu a se enkoba se Ghana ye besesa ye petrol no a ye tu no omayi mo de akokosi ni crew so akwakonoa ayi petrol ni diesel ni kerosene nom ene sa ne mane mane firi masa so e de aba omamnemum se wa afidie ne bi wa ha se ne yebetima no ache so ama na bia nya petrol ni diesel de afirifiri mu a dollar sem ni nyina na etu betwa ama ne ma ababa from the amayopeni Samson ade omo ejuma no ama to a akofom no masa peda to ama ka to ejina na so bia kababua ama eye fan wono ebo no aboma ya because the two eye fan wono ha se wie ya crude no after ko na me nya petrol nya diesel aviation fuel kerosene naphthalene ene den ka ho nyina afiri na eno na tema oyo fan ni na nan ma ye no eye ntibie na eno na ase nti bi fe fa eye se kwa mo no ne etua se ka $1 na amano no so kwani wor kan wor ma ma di ombi no nesa omoba ye aye to se amato aye aduma omoba hwe na makra kwa hanu ama to aduma je no akọ ni kakra de Abzafo we ayo Penny Samson da ye senior research fellow we Chamber of Petroleum Consumers na ye no ekokodi enkomo ye nto aso ye de ko afo no Southwest abaton pesua so na se be ye na ngomasua won sensem ebetumpo won pesua no so ntino emra se begani obo mra se bege fie ma de hye wo empesua no so no Abo Johnson kwakuodo e de teburu ne nkoya enkoda ne betenetena so akwakodom education directorate ya e wona bato empesua no so na abanka chepani owo ho no ene gina MP Honorable Johnson kwakuodo anemu a ode sa nyema we emaye Honorable Joseph Mpobo so nsem a ode tudwane ya base begin was kwakuodo and what la premier nyasa nkunya hansia adwuma esi 750 and then ya hand over their issue for some kwachama school so hansia ni adwuma dia betima akọ nanim se dem dika kan no sasre se onno tonko so no moa ni nsa nya nkunya bebe meka se de be ya school nyina be nya nkunya no manya mpanye be atama atare busan so tuma ko ni so o ichecheni school da na kuma so eno bi se de no ma hia ansa na atare de so tuma ko so kenesi Abzafo nti we aya banka chepeni owo afo no Southwest men sinimo yera Joseph Mpobo nsu ena yetene nka no opane Charles Nicholas soso no eye ejaboafo soronko edema Honorable Johnson kwakuodu na ono soso ne nsem wode tudwane ye de urase sanse na ho keka ewo nwoma suam ene mansin puntu no ya na eye nwanwa eni busome mi nukura na ode nkunya ma ko 350 e de brem panifo ena enenso ode 650 asabe piso school fees o tuama omom ko school pon eni school adan o sine mantem de bia meka MP ode mfie ngotwe enya get farm projects ma ko 22 4 pen onya nwie nwanwa enti kika se nyamesira yewura no wonka no no mana hode nimdie no wonko so fanso ne manfo sanse no nti ne yesma ne nkran Abzafo no cho Penny Justice kwasigba to so aye penimpa o hwengumasua so wo mensini mo na nsemni Honorable Member of Parliament Era Johnson kwakuodu asise enam ne lobby so otumi aboa ma enya nkunwa dodo wi isi esusu na pam for assembly members omo boye pa o mafom na in terms of kunwa deficit na the picture was not good at all na so me hu say we buy in fact na many agi enche bia honorable onwa namna onwa na modern boss we bi kakra bia di ka ba me the coast the situation is still not good to we abey at the moment who sha ebe cover schools by 40 Abzafo nti we eye penin power no so hwengumasua so e wo mensini
na ogene mai na eja Oliver Twese wode bi atato da se bi mera biem da se nyado Honorable Johnson Kwekodu anamontu a otu e won empesua so eno no ye to aso ne ye de mo santemantama sei na ye de mo akomfinfin mantem na watwe mu ne ye de to mo nim we kwa de be na ne nansakra ne sa ene ye de to mo nim se abaya bi a osua de wa University of Education Winneba abaya yi yesi o level 300 ya ICT eno ho ade na osua se de ade ne ha no se de ade ne koka no se de kese wase ho konfo ya abaya mojamono fefefe tobrum kama ase ne ho konfo na ekoba sa no ebi chese an jama boyfriend girlfriend semia ene ya no fo broken heart ya baba nansen ene bia abaya no wonya bia wantimi anhye ne ho so a enam so ma no eje ne nkwa edifree nsem enam so menne na busuafo ababonten esra police for se eja wonum ahyase afefi nsem no mu no omo de atenkyere ne ene pepepe yo ena omo hye mu se sansem no a ababeto police fo ani mu no omo nsa ebeka ede efrim abaya ya na osua de wo University of Education Winneba na ICT na osua ho ade a no level 300 ya for wase ne ho konfi infoni ena Abia TV no so na ne nua bema ene ye kasa ye nua Eric Nana oto ye credit free finfi mantemo ne nua bema ne kasa ede tugase abusua ne de ye nua moja ene pepepe yo ene atentri no mu fi se ho bon ne nua ba no ewu no hwe body no me hwe body na sabio me nyini bebre sa ne so bibia nkyerɛ sɛ me nua no ahyɛ no konfo na ɛsan sɛ menye legal personnel enti no mintimi nka nsisu dua sɛ ɛyɛ akonfo hyɛ anaasɛ sabio obi na ayɛ ne bɔne enti so obi sa me ankyerɛ mu kakra me de bɛma no because the meaning is say obi hyɛ ne ho akonfo a ne ɛbɛn so obetiti ne ho ama ne ho ayɛ kro nketenkete yakɔhwɛ body no bibia nya yɛ nua no bibia sa nya yɛ nua no a ɛkyerɛ sɛ like oshe no akonfo ahoma so obi hye no akonfo a yetwi kasam ne yɛda bi sɛ obonya nsapo no de ahye no akonfo a mahu since me see so kwala brembe si sabre no obonya nsapo no de ahye no akonfo we de sapo and o de chip money cause our money po Observe we aye abaya ya woda TV yisua wase ne ho akonfo be ne nansanie a usua de University of Education Winneba level 300 no wo ICT na usua ho ade ya ne nua bema na oni nua Eric Nana edi nkoma na oche so omo de ade ne yo mutirim na nsini wo no mutirim ntini omo hwe animu a ene atentere ne ye gina we so na no pay ensema e baba no de besom na busuafo ye de mo siase ne asore ama ADEA AKYE ABIA dwumadie atoa so asedan koma kuku a woni chinchin fidie ne de ma me anopay Emmanuel Segu na ifri airport Segu link e de enko TV ne so na Asante wa Benedict so ene yesemfo pani ansemi osem nyina e de ma me midin e de na gabusiafo anopay Sompanie enyumunie, sompanie kasie bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba, sompa. Afedi at sompa no trendy o. Sompa is trending. Trendy pa. Edino ko pa. Mr. Kwaku na upie kama iba ho. Asembenia. Okay last be malaria do na wo kire me no. Kama here be paw. Enso me do na free me team. Na wo hwe de to ano. Me sister bi baje to ane so okoto bi so me friend na menya no. Na ne aduro be no. Eye heba Mr. ni pedin e na di kan na me ref. Eye dwumo heba me sa na. Aha, aduro ni ye. Wa aboa me. Eye no kura dwumo heba me sa. Obi e mama na no bia asema wo kan no. Obi e boma ba so. Enso nyam na ye. Dwumo heba me sa. O ye brebre nya bi twa. Sisi ade pa. Asabro ene malaria wo di no. Ha obi na wontumi ni dia afei wachiri bremo oba na fiti kro NCC so e che menstrual disorder so obi sisi ha no pa ma ejeba ne to ase ha menti wontumi nanti ya onpa dwumo ha ba mesa to ba ko na won hwade dwumo ha ba mesa wudi hu adanse a won fere mesramo amobo ma ba so no monfa ba so bo mo na dwumo ono ye aduro no bisa na dwumo ana Dr. Dwumo kira kwai no mane ye 0244 043 110
Hello? Hello, Kofi. Mabedon Kransa. Na maye wad. Kashe me wunyina sa. Unu ya mani abre. Miniska. Me imagine senka bedua nanka ma Fidelity Bank. Na makoyi cash kakra to me ho. Nanka ma send this cash so kakra kosia. Enso me baye Fidelity Bank. Ebi ni ha. Mo mama ne zumi ba bia ye se cash ni ho. Oh, se wo senka o frementem. Mama show bisa se ope Bojibo Ventures. Bojibo Ventures. E honko a ene yi sika esan send sika dodo bia ope. Oh yes, mobile money die network bia. Ubo number na dem Oton Richard Cars, sim cars. Oya transfer na send register sim cars network bia. Ye we nyina. Hwe, na yesima wie. Bojibo nko a ene Fidelity Bank, ene Eco Bank agent e won kranza ha. Se ubi account, o send obi sika ana se uko jiska e dey free Eco Bank ana se Fidelity Bank account mu no. Bojibo Ventures. Emfa ho ne bank ya obi save. Obetumi send this car no. E wo Bojibo Ventures. Oh wow. Yeswation no so ye adwuma. Enkransa Bojibo Ventures e wo adinkrase. Edwa bonsan no nchepe. Me da se menua. Fre Bojibo Ventures. E wo 0248 089 463. Bojibo Ventures. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa Heba Mister. Na ye we wobun toti daman. Kwaju, ayasa de ye pa. Bema de, wo ho na wo ye osisi moduru. Nansan, sisi ya de therefore to see me name yire sui. Ayasa football. Opasman numa pasi amano. Opasman numa pasi amano. Nebasa. Kanisa Heba Mister. Ene ye de sisi moduru. Me numbi na me yire numbi. The medru is wakekada oyendam papa. Kanisa no. Oh, adro no de ye. Kanisa Heba Mister. Wunumbi a na bawura osisi no mu. Eyi sisi ya de nyina afiri ho. No na de me firi ha pe mokoto bi. 2 minika pa. Ma honya ha. Wo ye oba o, bema o, emfa osisi ni agro. Nom Kanisa Heba Mister. Kanisa nya na wo man mu heba. And pharmacy shops with name 0247 887 436 and 0202 990 943. Adre nya ma pemfo oba ma abofra no fo ene mofra ni murumfie dumie FDA agi adwadie nkato yi atum. Mikunu die ojiga jai adaje nim krao akuya se woka se wukunu ajiga asere se ne bufu a opata na mpata oh wonti ase kyerese ono memedro seko jiga herbal mixture onya hoden a be mahia se eye male vitality ayo matias kyerese wukunu num seko jiga herbal mixture ahoɔdere banmu no ade de beye sa pepepe Bemara gaza seko jiga herbal mixture no unia se menum a ahoɔden bi a menya no ɛho adanse na me wife edi no se me ne tifi seko jiga herbal mixture mami bi nko no na me so me nko jiga Ubenye bi pharmacy chemical any herbal shops. Atufo nko Seko Herbal Limited Kumasi Bon Ofinsu Road wo Bengal filling station no for 0244 799 506 and now 0243 822 010. FDA agi edwede nkrato yatum. Grace Gas Medical Suppliers no kwase mobedon kranzamai eni nkra hodo atwemu ahia nyina ni senti ni se wiase yesoi kra yesoi yare na Grace Gas Medical Suppliers muna mayesabe kokromoti a yetumi sam ho podda na makofa be fomfidi ahodo a yede hwehwe nipadua ni mu etu yare asefiri abrabom mekire fidi ahodo a ebo yen we dada setenem emo ye pomidin no ejira brane apomidin so ye adwuma konkra bata ahodo modern roma mesi bibia kire mu anyado de meka ne se Grace Gas Medical Suppliers waba or face aid niema hodo ni nyina bi ebi ti se first aid kit plasters cotton wool mesi enfidi ahodo edi akotene e wa yare sedwuma mu ne die ubenya ni nyina bi o Grace Gas Medical Suppliers surgical mask stethoscope oxygen mask eye chart scales blood pressure monitor pregnancy testing kit thermometer resuscitator bandage dropping bottle cane crutch antiseptic ene niema hodo pi abusu se tam Grace Gas Medical Suppliers a chia kwan won kranza ejura kwan no so Honesta International School ne die nimhwe bibia ni afra homatrofoi 0200 705528 ana 0245 372919 Grace Gas Medical Suppliers apomudin ho niam ade wofun na wafom kwan Minime na media ne me
I'm a say any life group of companies. Ya me life herbal mixture and life power capsules. Na me bomber a kuya for, a teacher for, a driver for, ni obi biara oye jumadin. Edino. Na me life herbal mixture di. Me ohuru moja ene intinimu. Na me ifi biara so afri ni pedueni. Waist pains, stomach ulcer, ene hunam ya biara. Eno na me life herbal mixture. Me ye ho adwuma. Life power capsules nso. Mpanyimfo a wa ho den sam wo form e won pem. Emma won so enya tinka e won pem. Obia yare enti odwunso tentem. Menstrual problems. Emma won wo how e wo won afichi komu. Mo be dem ho. To life herbal mixer. Any life power capsules. NKORANZA Abibremo Herbal and Surgical Center, Satchmo Organizer Health Center, Rasbobington, VRA Animo, Adu AKYE Chemicals, Old Market, Asuma 4 Chemicals and Pharmacies, Ubenya B Ewo, Mali Boga or Abuantam, Nanano Information Center, Dr. Kwanta, that is Sam Chemicals, Akum Sadumasi, Elder ADEA Chemicals, and Kwabe, Sachadumasi, Mandela Phones, Opsis Sachadumasi Rural Bank, Francis Chemicals, Busia Police Station opposite, and to Annette Mobile Money, Police Station Dadano Echiho, Agima Medokono. Any drugstores BM, Nani Dudumu no, Fre 0551 880918. Life, Uwankwa, Uwahene. Anokwa, Gateway Mixture, Shassia Nunum ye. Ama wapomo dear Gina Brani, na samre ya utumine mranti siya kain, momutiti guide, ne ya SOMPA. Na minim se, onipa betumi awa hoden, wabra woni apomuden, na se wanya daje ampre wapomuden a, wobasa ibre ene usika de apre apomuden. Ye na nanom antwe anyare ansa na woye won ho aduro, womo nonum hahama ade siesie wo mapomuden. Enti enei entwe anyare ansa na waye wo ho aduro. Nonom Gateway Mixture, na fa pre wapomuden. Se eba no wo general well-being, Gateway Mixture eya pono kwan de ma wapomuden. Gateway Mixture ya bibidro kroji a, ye nom de siesie ye nipadua. Enya ma opemfo, obatan ya oma ne banofo, ane akwala onde 12 years. Gateway Mixture eya 3A Herbal Center Nupa Nibia. Atu phone fresh 0546 107 107. It is a sea pamefra eja na sa brantie. Ene frame me eja brantie. FDA aje dwede nkratuo ya tum. Question way, wow behunu pejansa neje 3 points. Manenko good. Travel and tour company ben na wagana ha. O ka no kra no agin hudi enti. Ewiase o man bia wade wo koso no. Otumi betena TV ni radio so. E ka ho price kra kire wo. Nanso anfeli. Sir. Hold on, I'm coming. Sa travel and tour company kro ya. Waka cho so apadwuma, accommodation, ene ho salary e wa brochira ma wo a. Obekọ sa pepepe. Say your school and na holiday na wo kro so a. O te ne te 90.7 FM. Odomanfo ko US, Canada, UK, France, Germany, Poland, Romania, Cyprus, Cuba, Malaysia, Indonesia, Australia, Dubai. Just say if you are saying on to me, when you see car. And your last chance travel and tour. And your last chance travel and tour, Swampa. Was higher ticketing and reservation. Simple cry. My bonus war. Oh, yeah. Kumasi Obuakom Junction, opposite Church of Christ, Dano. No Bene 360 Pharmacy, for 0543 565 968. And Accra, Kiseman Junction, Game Panya Chimatakwano, for 0553 985 231. Ehwehwemu mapa abeda di se wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a ha Ghana fo adwen pa sisi yade ayemtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya yese sa wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa ebeyi di afiri ho menim sabre ba bia wo ya wo temenka ena menim onipa bia koko ha no ena menim ba bia koko no adi wakoduru anika samo hinta samo sabre ya wo temenkan medema wo no se edin no eye 3A co capsules ya eye koko master mesra utie na sano nso ba bia ya wo Ghana ha se no gia number yi na frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules adroi ya ye koko master yi mu amu watachiman ene ne mpatamu mfumani nkyere efa fodwo ena afa so Gordon amankwa ho ebiemu nso NKORANZA ene ne mpatamu Africa Herbal Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man washing bay no edi nhwe ni mu ahofadie Herbal Amos Efa Chemical ena abibiduro depo
sompanie enyumunie sompanie kasiebonie sompanie osompapanie sompanie radio nie yabo yaba sompa
MPs no women bag is one of P. Women bag is one of P. Sa be her na fi over side when you panty. Enti passage of that health insurance built into act. Woman and participate. But then an Ibiaba to say health insurance, and then you woman a young lady, and a poor gun for pa. Meanwhile, no, Ubian our corporations is here. At the same time, can't be me a pensioner. Now, no make renew Kurano. What was you over 70 years? The renew free. And a woman worker no state contribution kakrana womudi agent oko renew health insurance 4 cities to the 5 cities. But look at this, because of partisan politics. In Kovo yes and Nanya Yabubu. It is a obikanse partisan politics no why nona etie kwachia. Everywhere nipano because there are a lot of practical examples. Free SHS. Ubi arguing as I say, your fuck when Biswa ever say. Says you know, Yaka Afidi Abakrana, Paya Bia, free SHS. No, Yanka near a Wama, dear Kina. Aman chimba ya hu bibiano nipa de ni otwa sa no nim se na chichia eyedanya utu anamono mi six kakaba ho nti ye betre ama de na ye kama na yi nyina ye chirimba ba enjoy ni na sefo enyo yentu enti da bia ye koye nimba akwa ni akoye chimi no because of our nature of partisan politics. Objective is saying, means sabotage you na ufriwa means maba. Na dabiana ya koye ni mbako ni akoye chimi. Right. It is as I said Ghana for na kasano. Ya shio ehuse. Adebe adintina metwaba se me sabio mesisa nipa kuku emra hebedwam na me fifi amakusam no yatete taxa yeri akopia nipa leka na nsusu nipa no ni enti o qualify se metwaba mana ne se owo me party ana se utu abase fifia mission na yate me tax kuku amekwako tono na hu fasunu bi yadi kopia kwesi monsa me de no mato aba mano no menya fasunu bi afri kwesi monsa no so ese yehu wenu munyina yehu eno de area bibia no ya bato ya betu de se ya fisa ni ba kuku ho ena afi ya kasa yekusan fifia ni efetu atwa ma ban na bare de pia wo muka na mugu ho na fi ya kasa fi yekwe ho tia ke ni man kusu yu ena yesu nyu ena yesu ku nyu ena wi nyu da bia na ya tia. Okay, nana inti ebio no partisan politics a ye ka ho asem yi no okwa other countries a party wo ho ebi omoye bidie nanso no yenhwe CCA Ghana ha no is it because say the two parties MPP NDC ebi a omo ne wa hoden kese wo yabato mu nunti no ene ne ma yehunu sa partisan politics chenchen a ye ha na yigina no ana say ye ode aboa kora gina ho na de frank abone komu a ye beto ama ne no yakọ ehunu se party mieru nti ana most countries obako America no party nkitingiti wo but wo mo eti wo de ne Republicans and Democrats uko UK sa Liberal Conservative eti no
Babia, we are Denya, 2 or 3 parties are strong. Other smaller parties. Now, one more players in a woman, Nipana, your demand on a show, Monsa Sepia, Labour for Atwaba, Nipakuku, British Parliament, Conservatives, Atwaba, and I say America, Democrats, or Republicans, it should be a better flow now, ye discussion. Nipa no edika ne gwene nipa edine baye no se ade we ebeboa mi nkrofo ana emoa wo eji oto no aba on hwe se me ye Republican eji mento betu no because democracy na want power on to na basa. If you get a Republican, Adiana ba, but over change the position at a support the Aba and the Aba. And the same way, Ubenya Democrats not buying the Adiana Beto, now so Ufidise, we know M1 into a Betuatia. And yet say you want 2 strong parties, higher. Now, no 90.7 Nipana, you do a Mukubu, I can a young Casa, Yasho Mutimu, and say, once I had your party, na you're strong. In here, they call me here, you, my yard, the papa, and now, my sorry, ye, no, Namabontini, ye Ubiko Kotwa, the Semeso, ye been the Paco Kotuti, Minter Parliament. They call a ye. Now, still, Sandy Parasana Bar, a young party near strong wounded war, or no wounded, you have a trauma. And you have a trauma, no, no, one casa, the book contact say, who contribution near my year or mine or honor. Senia, mine sequel. Now, the way I would vote to know. A boy and wire. Young Cassan Susu, your potemuno, Yakusi and Nino. Never been the number influence, ultimate action baho. You're going to say, yeah. No one said, a good prime minister, you were free. Partly the ABEA United. But you say, yeah, the Pafufra, you which you. This is what I'm saying, sir. You can to be we are there, but you have 2 major parties, but personalities change. By the end of the year, I say, Nipano, a group prime minister, or PPSK. And now, instead of politics, about that, because this is a monitors and your politics, monitors in a year. And who could the primary sinner Nipami and Sana and Nai Biginano? When himself, Kwesi Quabrani Yao, Ya Jane, Kwesi a Mansuki Yao Tipo Demo, Tabu Nishubai. Now, so primary sinner, more delegates are more selected. Kwesi and Isika Mui Dunti. Nama was selected. And I was selected Kwesi by Jesus. It says them Potemo, some party in a strong windy. Kwesi be winning, no contra parliament. Do you expect that the Papa Bia from Kwesi? Why any pan in the Subai? Why integrity? And our 2 man as a delegate, because we have a PSC Cabal. No PSC Cabal 2 man, no. In the first place, here said Pano Conference Caddy, ya or the Piamao. Nasasikaro, or one is 750 Kurana. Say investment in our 90.7 now, Okokota by one. Oh, says or Teleka. Or Teleka not to the Quambezo. Quambi Obina, Bicycavia, Belfana, so your MPC of the common fund, no, here the Basavasa. I will move I was saying, and a cry, a Janambia cry. Common fund na Nisasu no the heading.
but why na wabuano because answer na all bekono uji ni sika answer why hwe ni suban se kwasi ni ya na kwabena no ya kwasi nye nanzuzo kwasi ni pia sika ba mekase nti mato aba ma no primaries kwasi nya no ono zuzu yesa se eho sa party ni strong nti oko parliament na sika na otuama wa otu man primaries se unyina no eso tenika nti bibia fa ne nsemu a odwene ono ne ho ansa na bika odi abeye right no minka ayibe once I was MP and a minister who said Ghana ha for bia yesi their backgrounds there was no business Ghana ha bia me na me design a copy sika yeah enye assembly sika kura but between pesika edi beto this assembly se moso wise design mayini obukisu contractor odi yesa funeral grounds na e watch na among for breve and the whole gun will be a copy bino me copy sika de baya and also so nya this assembly sika che me see police station e dia machira police station abosan you see we na sika no biaka and committee me after all you be there the sumame and then your business assembly sika but for the first summer a bankruptcy police station osi quarters in Kaho but sika no bika no me ma contractor need to see quarters for 4 police officers into quite that no is a police station na police for Trambia so e won change. So when we are choosing people, we look at this because minimum no kwini manko primaries amu bia nyime kapeda na primaries amekwa ekura ni nyina no na meko ono push nyese party no ena empene emu bi mejina but bottom ono ubia including even ubiti se ubribuahin ya party no is strong. At one time, I tried to say Obama primaries against me. Or call round the constituency, or coachra, or Dumasi, or Yaya, or no, any could fear preach, theatre, or Mokachrense, a Jedako, Majidako, Umi, no Casson Gubiwa. Enti Mikasa Min Gubiuno, and above for Biginai. And we look at it's a 2 about the personality. No, you only the party. No, you are near the bottom way through. What you are mammy. No, you make use of the right people with integrity. And then the Bema Aquanimu, Mamuno Aquanimu. But unfortunately, Ghana, we don't look at the power Ginano, Amama Tuabama and Zampi. No, me party of me womb, and it's kind of barbecue with Piamano. No. Sika with me Piama Meno, and a mama selected and said, Uncle Kujina during the primaries, my selected. Now, Master, Ojina, we know, yet to do an Ayakano, party or womb, and a year there. Say, Dipano or you, Jerry, a big uncle. Yo, Nana, Anope, Yebeda Sibebre, ne unim dia, or the Aboyan Comodi. You're missing me, Darcy. Ebusa for any out ye Nana Kwadwo ADEA AKYE former local government minister no ye MP ewo Sunyane West so na ye no kodi nkomo o se oni yuralan ye adwen se baabi o man na duru no ewo se ye hwe beyond political party na ye hwe omu ejina no nia omu betimi aye na oto aso kura de kan ho se nipa na wo jina na nkasa no ya yenhwe nipa no apart from party na nipa no wom no nipa no akonten kro no de ne ho aba se ogina no yenhwe de obetimi aye ansana ya to aba no baby ye dure no ye fa agodie mu nsem maestro transmaster good morning legend
na apom te saying right enora GFA election bibia ba wiye e ko kama jebo janya ba bidru elections na ba wiye ni nyina yetiawa ket to aso right ticket to aso right ti the more details eba enora said the elections na call rejected vote e ba ma to ni na no the honsem e ba na no emergency and wachi executive council no so your bomodin e your elections ayi hu ma nei esco members no mutimi awram na the Ghana Football Association, especially the Bet Power Premier League no mpanyimfo abibia no wo mo behwe no ma toto nyoma the next 3 years e da yanim. Okay. Right, yeah, that's bebre ma ye na ye homra na fa nsem no egu form e ma ye anopa yi. Magic in the air, I love it, ma ole, ale, feel the magic in the air, I love it, ma ole, ale, feel the magic in the air. Magic system, Red One, Shawty. All right, Sompa 90.7 FM. Abusia mo bibia chen na yensa mo bibia kwa be braso se yetena se na dwuma dia yato ne din tip of sports yere ba na no pay erba besum yatie fo nsema do pi enso eba e wo dwuma die no so ye bewram e wa ma no ne na chese no na Europa League and Europa Conference League ahodo matches no yere ho nsem ebe no achi African nsem na enso ADEA dan chese ye bewram enra and the Ghana Football Association elections no etimi eba so na ye bewram na breakdown ahodo a etimi to dwe dan no e tamale no yere honsem enso etimi atuja na no pay e wo dwumadie no so da bibia etimi aye kama na quickly yemram na chese African sama hodo a ADEA dan cheche no yentete ho kakra na bibia entimi enye kama hye no so se din no eye Ben Maestro saso na systematic e wo studio bia oboa Sompa TV on YouTube oko na wakɔ show ni bi na bibia etimi aye kama saso na on Facebook no eye Sompa 90.7 FM oko no wakɔ share like na ja comment ne e wo ho na bibia entimi enye kama na no pay e wo dwumadie ne so hye no so sa aboafo pi na enso eta yachi ene yatena se yere nsem no etimi ababre pam yere omo nsem ebetimi atudwa na bibia etimi aye kama na quickly yemram na chese nsem ahodo a ADEA dan chechi ewo Africa na yemfa ho nsem emra na officially ukopiem wo man ya din eye Cameroon a reporter ebobody ban na no pay ene so mo ballroom akofa a new Italian manager edina ba se omeboa na chese the indomitable Lions of Cameroon bibia entimi enye kama emfa emomo na diamete ene se panyimpa ne din edi Stefano Carson wono ene yetimi aton sa no se omra na chese feka foot wo mo national team ye mefa omefa na ontimi emo adwuma na bibia entimi enye kama panyimpa we no ba adwuma e de ama South Sudan na ne contract ne pa na we no se da bi enya de so betu adwuma no so ena ne Cameroon fo enso etimi atabri na oko na chese ne Cameroonian Football Federation no watimi akoboa na bibia enso etimi aye kama yemram e club issues kakra e Africa ne enko din komo na reporter men se kan na no pay ene se Raja Club Athletic Boboku no wo matimi abomodin omni Iraq Oman the Iraq woman striker and the Ayim Hassan woman to me apart ways with immediate effect Demetin sa Branton to me signing a contract 23rd of August 2023 and I just say around maybe a month lane no woman to me terminating contract with mutual consent and on so latest eba nan proud journey show no e was Sompa 90.7 FM on Facebook ube hu striker make kana semi and so sending phone a dash screen no so na bibia etimi aye kamana Ali Malu a striker Edema Club and the Al Ali of Egypt na reporter me say can say so far this season one etimi about 50 goals and a Diama Alali Bobo Kuro e wo man din enso Egypt ma ampa in all competition say CAF Confederations Cup, CAF Champions League any Egyptian Premier League ni no single-handedly 50 goals involvement and a branch and din enso di Ali Malu wetimi aye de ho nsem no enso etudwa na no pay e wo dwuma die no so na ma memfa nkopiem eno a Conference League nani in the Europa League ahodo matches to Jano adie se Ghana nya brand and the Osman Ibrahim within in Queen Edema FC Nordjylland na enra brand no etimi bomodin eboaye e matches a club and the FC Nordjylland wo mo che club and the Eddie Dogoret and ani almost 7 goals to 1 wo mo etimi sia da braka ba kwa utim sampa Benate Pete team and friend Dogoret na chese Osman Ibrahim ni team no wo mo tete team na mana pansam ama bibia etimi kama Ghana nya brand no enso etimi boaye e ma bibia etimi eye kama ema FC Nordjylland and your latest update
update eba na nye Osman Ibrahim kwana no a wotimi si akan Edman club ewo Conference League no abrantia ne din Eddie Kudus Mohammed enso etimi bɔ 80 minutes Brana West Ham United enso eche Freiburg Boboku na nane 2 goals to 1 na abrantia Eddie Kudus Mohammed 80 minutes no na mpane modimo no enso ye kejua ewo sa game no na no achi abrantia ne din Eddie Tariq Lamte enso etimi boema Brighton and Hove Albion wo mutimi kobo 2-2 ewo man ne din enso de France abrantia Eddie Tariq Lamte wo no so timi bɔ 90 minutes Edman club and the team enso de Brighton ni nyina no latest update eba nano paya yere honsem no tuja ewo dwumadie no so na Black Starlet ene diamete ene se ne omo campaign phase 2 no wo manya the list na ba ama players ahodo mutimi awram no honsem say na tie abrantia ne didi Cassie Frederick wono atimi awram onu sina kan de ma Accra Lions Evans Botry esina kan de ma Accra Lions ono enso atimi awram abrantia ne din edi David Nsobila wono enso atimi awram list num abrantia ne din edi Lamin Inusa wono enso atimi aton safre no Hussein Muhammad yaton safre no abrantia ndidi George Tey wono enso yatimi aton safre Theophilus Assad wono enso ya friend Elijah Edwards yaton safre Calvin Ajete wono enso yaton safre no Bernard Sumwa wono enso yatimi aton safre Richard Ofori Enoch Kweku yaton safren Abdulaziz Isa Emmanuel Mensa and abrantia ndidi Lord Afrifa wono enso yatimi aton safren Matthew wono yaton safren abrantia ndidi Randolph Adom wono so yatimi aton safren Prince Afrifa yaton safren Christian Anani abrantia ndidi Abdul Majid Isa yaton safren Desmond Jain yatimi aton safren Isaac Owusu Afriye Edmond Bedi wono enso yatimi aton safre no and abrantia ne din Akano Michael wono enso yatimi aton safre Joseph Newton wono enso yatimi aton safre Wayne Leicester and Black Starlet phase 2 no womo etimi awram na chaso makoye campaign ne yatimi asone so na yatimi ayi bia free and your latest I know so eba nano pay na onim se no betin ho de Chelsea ne ukopiem ewa Accra Lions omo under 18 na wo makopiem o man ne din Serbia under 18 tournament bi ekoso na enra club ne din Accra Lions omo under 18 no et rest Belgrade and nani omo 5 goals to 0 meno kasa ampa utim so omo madimo no e was shuye papa abrantia ndidi Dominic Amponsa wono etimi ball 2 goals saso na abrantia ndidi David Odro Baba Salifu womo so timi de 3 ni piece so e match as 5 goals to 0 rest our Belgrade omo under 18 no womo entimi ansia da back ho eno e latest update e ban nan pede honsem no enso etimi atuja na kopiem the Black Princesses and omo squad no so anya ba na say na 23 women na ye ton safro omo say na dino esietie abeba wa ne din enso Deborah Brown yetimi aton safre no Comfort Yeboa yaton safre no Fatimata Fuseni yaton safre no Sarah Kabila yaton safre no abeba wani didi Abna Puku yetimi aton safre no Abiba Isa yaton safre no Zakaria yaton safre no abeba wani didi Abdul Rashida yetimi aton safre no Rose Boache yetimi aton safre no Sasna Doris Akam yetimi aton safre no Tracy Tum yaton safre no list no Jennifer Dewa wono enso yatimi atonsa afre no Mary Amponsa Esther Owusu Hana Nyame yetimi aton safre na beba wandiri Abigail Saki wono enso yetimi aton safre na Mercy Antuba wono enso yetimi afrens aton safre na Jacqueline Amponsa we any list na omutimi awram na chese bibia enso atimi aye kama yere honsem enso etimi atuja ewo dwumadie no so yere honsem etimi abana no na Ghana Football Association womo elections no enso etimi ekoso na chese ukopiem ya de secret ESO Kreku na chese etimi ebo modern elected no as a president otimi to adwuma no so na no votes ahodo ana mpanyimfo hwe anim no na 120 votes ana mpanyimfo ere ba bonte na 120 votes no Keto Kreku nkwa enya 117 ade se 2 votes omo na yes or no isan so no nkwa content crawl na oko enti na 20 votes 117 votes ena kwadema no ena nipa 2 etimi vote 2 no ena ba akuso ya rejected eno latest update eba ukopiem executive council seat na ade se mpanyimfo etimi to abayi omo danra no ye wo panyimpa ne didi Dr. Randy Abbey Sasna Freddy Kachi yaton safre no Odro Safo ena papa ne didi James Akwasi Apia Mayele Kingsley Osei Bonsu Ziko Lord Ziko no wono enso yetimi ato abayi na mpanyimfo we ena chese executive council no wo mutimi akono makoba adwuma na bibia enso atimi aye kamasha no so sanne ade se Bed Power Premier League game back we betimi ato dwa Aduana Stars se wo si ade ya Jimambadu Park no wo mo Bobrekum Chelsea na bibia enso atimi aye kama na chese nyame admo chat odachena no yebenya Bechem United se Obo Mediema Sporting Club House of Folk Ebebo Dreams FC Nations FC
FC Ebo Legon Cities Club and Team Enswere Eye Carrera United Ebo Great Olympics in Swatreman FC Ebo FC Samates Gold Stars Ebo Real Tamale United Heart of Lions Ebe Timiabo Eye Tano Bofakwa in Sueri Pebreno no Natchez Accra Lions Etimiaba Krobia Kumasi Asante Kotoko on Sunday when you matches outdoor this weekend 8 Timia Baswede on 7 8 mi Atuja. On this note Yamfan 7 in Nanopa Yamfa Sida PSNB and Makanisa Herbal Center Natchez and Pomo any Pumteno Entimi Enina Brand Makato se Bema Sisiare or Bauka Fichana Uchaja Jo Candidiasis Gonorrhea Syphilis Ninano a Kanisa Herbal Center Woma Dry Atuni Kanisa Herbal Mr. Nebi and our copable prostate enlargement no Bomodian Court Nakopebi Nabibia Entimi Enyakama Enfama Ene Umojano Entimi Seculati Ninano Udweni Etrim na Kanisa Herbal Mr. No Wako Pibia Bobona Bibia Timi Ayakama Edjama Nano Penreno Udweni Chim Eukumase say a Colina Herbal and say Kabi Misty Herbal Benya Bitani Herbal a Honina on say Kabi and cry Udweni Bechem or Kanshi Drag Lane a ho and so Sabetimi Akabi Nabibia Etimi Ayakama and so Edgy Amount from Panifonamun Como 0247 88 7436 0247 88 7436 Sasuna Betimi Afre 020 299 0943 na Bibia Etimi Ayakama Edjama Nano Pay Vibrant Multimedia Printing and Design Solution Nano Pay Udweni Betrim not just a new general printing no large format printing photocopy scanning autocast audio lamination posters billboards and signboards out doing nano yetimi abuani and kama and so etimi Ediamount our Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions na shisheno etimi Akye a flyers audio na ope book banding nina ni do juma logos business cards ID cards plastic ones no for when trim sasuna video coverage na pesi twa obi with ni pro no wanya blem and pay a Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions now do any etre na ya buana shisheno and so etimi Akye on Kranza Crew man Kranza for any trim old market storeroom number 20 a ho any butu ayepo ejuma for edition near mo na shisheno entimi enko sasuna betimi abomo na oni edin sawoso it was 0245 46 3216 0245 46 3216 sasuna betimi afre 055 930 1119 na bibia etimi ayekama ediama nano pay Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions na bibia etimi Akye anopai time eba Mr. na wodwaso kopebi na bobona emwa na wapom dine enyina brand nti anopai no malaria fever na how de kana 3D no time eba Mr. and an kopebi abodi na general body pains when I'm joining na ya eba ne say hardware pa to anamona kope time eba Mr. na bi ebeboa na nhihye no enso etimi Akye edi amano pa bomodi na frem panyimfo no na munni nkomo pharmaceutical shop bia no wonsa etimi akabisa so na nchemu bia open no ufre 0244 417 669 0244 417 669 na bibia entimi enye kama emfama na no pay ewo dwumadie no so Nancy Shano ensu entimi nko ye nan homra ba ye ram na mano ne nsema aka atwe no yetimi edi aguapo no so na no pay wo sompa 90.7 FM ye basisia. Are you ready? Wrestling fan
Now Kopiamo final da. One more Abrante be wire striker. Abrante and Didi Santi Jimenez. Now Santi Jimenez na report I mean second. Abrante also was special love. Edema club and the team and Sweden Madrid. Also down come piano. We have so bet me a question Madrid Calais no and sweat me up Juma. Ediama Real Madrid Bobo Kuno. And Yam Komaka Kifra Abrante and the team. Eddie Santi Jimenez. One answer come Epa. Now Sergio Consensao. Where your manager Edema FC Porto. Was in anu game to me Baso. Black club at the Didi FC Barcelona. Epo my Canaba comment me and Bracano was a massa game 12 against 11 was a center referee Jinamono with him Sampano with interest be our team num and a kakra panimpano and swery air to jar our Jumadian Sonian command a free Sergio Consensao panimpano and swear camp airpa Yeri Honsam 8 mia to jar. Now James was proud. We play at the West Ham United this season. The performance na ekejua. Their mate is Gary Southgate, why manager. Edema the Three Lions of England, the national team no. Yes, panel panelist Aba Bontino. And yeah, this ultimate one suffer. James was proud and no air kakra eto Janano pay. Ewo Jumadi so. Na Europa team of the week. Dear TNA, I just a goalkeeper near Mark Andre ter Stegen. A Branty and the team. And so the Hashraf Hakimi. Where Timmy Abram. A Branty and the team. And so the Davison Sanchez, formerly of Tottenham, no Sinakai. Edema Galatasaray. Yet Timmy Abomodi. Nominating no Newcastle Branty and Didi Bensha Yaton Safran and a 4-man Milford no Senate Osman Bukari Ghana near Branty no I just say Rofa nominating no say team of the week no and 20 million room a Branty and Didi a Baris Mendes resource I dad where Timmy a room Sasuna Jude Bellingham and a Miguel Amaron one and so Newcastle where Timmy a room Uko Pima 3 attackers no Senate Shakhtar Donetsk Makorani team Eddie Shakin where Timmy a room Rasmus Højlund was in a kind of Manchester United where Timmy a room and a Branty and Didi Bruma was in a kind of Braga one and so me Europa team of the week no ma and a latest update ever na Chelsea for no adiesa matom color TV akoto black and white na and Okopima can look at this season Okopima adiesa can look at so far adiesa what me about 9 games 7 goals and what me ashe and I say 2 assists and pa which him sa Branty and mo demono e was through papa pay ma AS Roma and so latest update kakra ever on this note na so na yetimi edin 7 nyina asi nano pay no yemfa se da PSN bi e maseko giga eba Mr. Boy Juma Papa to Anamona Cope Bina Bibia Intimi Enya Kama and Famantiano Pino a Seko Giga Heba Mr. and I Cope Bema premature ejaculation no Utu as ye Sasuna and a syphilis gonorrhea and Inano a Seko Giga and one Sansa Gumuka Kudonsono and a Sabi Mana Makushia Kumano and Sansa Guninano wo Konaches Yetimia Bow Nabibia and so etimi Ayakama sexual weakness Ninano a Seko Giga needed to us ye and Ontiano Payco na Yamua Nabibia and so Intimi Enya Kama and Fama Nano Pay Ewo Jumadiano so and Ontiano Pay Bomadi winning Panifoni Sawaso Nabibia Intimi Enya Kama and fa Emma Elbra Ofre 0244 799506 0244 799506 Sasuna Utimi Afre 0243 822010 Nabibia Etimi Ayakama and so Etimi Eti Amount Ewo Jumadiano so and a Gosway Senior High School Yegusu Ebwa Natchez and Nadisha for 2023-2024 academic year no admission Nugusu Ekoso and Ontiano Pay Gosway Senior High School Nampanyin for Etimi Abwa Natchez and Neusu Wasiri exams no watre Ateneta Makacho school no your wayek examine so how kwa ye jimranya abotre na ya chere wade na bibia enso atimi aye kamantia no pay to anamo na chese woni eye Godsway Senior High School mpanyimfo eni nsa woso na bibia entimi enya kama emfa ema enso ewo honom makacho se school eni hostel facilities ahodoa utu anamo no yetimi aboa na wakogentete na chese wo so kwa wo dam wasomajo na wabonwuma na wasi no watre atenete saso na boys dormitory no eno enso hwa oba na wabenya baby pada ye general arts business home economics visual art and input general science ni nyina no ye di hu djuma e Godsway Senior High School ntia no pai ko na kwagentete na wasi no twere na tenete na bibia enya kama no pai free school proprietor e was 055 5500276 055 5500276 saso na betimi afre 0247 847 434 0247 847 434 na bibia enya kama emfama na no pai enso e honum on this note ye den 70 nemum adehman unim se SOMPA inter community gala womo enetimi bomb modern a place second position me no kasa no pai entourage no e wo fie ha na chese nei womo de womo fata no ene SOMPA ene ta 1 medium panyefo e hwe ne ya handing over 2000 Ghana cedis and chese second position no ye shebo se omonsa ebetimi aka anopai legend atena na dwam oba na chese wetimi aboa na nkomotwetwe na koso na chese ne omaba so bodie ene omo kakra no yetimi handing over edi amonti store mo wa fidie na SOMPA 90.7 FM still transmitting live from NKORANZA and beyond. Yeah, basisi legend.
da so a yɛde saa sika no na ɛkɔyɛ mpuntudwuma ma community ɔbɛwe no the team ana community 4 no a ɔmbɛdi kan no ɔmo nyinaa bɛnya akyɛdeɛ kofodua ene toso eye enan na na oma beje oma chede ekọ don kron kwanta etoso eye miensa enora oma ba beje oma chede adehyeman etoso eye mienu enti anopei oma ofie ha ye na omu di nkomo nachi ye de omu so achede ama omu ye wi a na yaka eye bredi tima omu ne di enkan ewa kansie no mu no na wɔn nso aba abɛgye wɔn akyɛdeɛ ɛwɔ afidie ɛso enti me nuanom atena ase ɛwɔ ha no mɛma wɔn akɔ aba na afei yama kwan na wɔn de nneɛma no ɛne nkɔmɔ no nyinaa no ɛde ato edwa ɛwɔ ha ɛno nti no moma yɛnhyɛ ne nso bebree enti wobɛbɔ udin na afei wama yɛhunu udibia ɛwɔ ɛyɛ adehyeman team no emu medawase ye frame Nketia Louis dodo na frame plus 2 we den wo team no mu me coach ema adehyeman all right eda ase bebre memra efa hanso na mintie wo bebo udin ne a wo ye e wo team no mu na afi waka ni nyina e de akire yen 90.7 FM na me captain ema adehyeman all right kwadro aje wo na ye captain ena ni a wodi so no so mentie no so me say from me Obed they do not from me acute assistant captain my adehyeman assistant captain tino mommy ensa na mo begina adehyeman team no anan mu na modi enkomo a anamo ababeje akyede no ba de din kan coach ma yentio akansie no ayesi ye nyina abosome entem akansie no uhunu ne san eko sende mawo menko ade eko kama pa meda omo organize tournament ni nyina se right madam asipa se ne kura na mo besan bia tumi se mo bobiewa ye besan aba okay na ede na osusu se ye kɔ yanimu yi ye sachire mu ana ye daniel ana ye ya ebeboa so da ye plan future tournament a ye betreat ya santokro no nyina yo nia eye ya to sini kakra ene bambo no de from beginning of the tournament no na enkoyi kakra by eko animu no hu say mu pija mu pa right mu pija okay enti ye hwehwe tournament bio efiri na ekoyi a unsusu ye beye de wende na ususu say ye ma yadwen enkoso yo se tournament bi ekoso bi wa ene de dua ipa de a kameka se bambo no from the one right mama enye adwuma ena boss na ye de bebobo no eno nso ya na madi hunduma e de amaye na ball na ye den ball no ball bana kasa na ye ball no na enye obobo na ese etwetwini mu isi witi sufkra no ana chere direction okay yo coach medase na memra captain ho capito wo de na ugina field no so ebi ente wonso de na uhunu ye na de na opese oka namase so mama me sa kunya wi so me fanchire ma bi tournament ne de kama pa na park no ana ejina so no na akwese park no right na enye na fu nti next time no right senya akonya bi anase sanchiche ye sankoso bi ma na mesoro ja motu ana mo kakra ma ye sa pepepe ye da si bebre chief mamitio wonso ede na wo observe ede na wo di wani hunu ye fa tournament ni nyina ho efiri bi amoa mo matches amoboye anande a wo di wani hunu ye from other matches media no de ebeye asida na mede ma organizers right and I can referees for no omo bo mo modern pa if is me gina park no so bi bobo no bi right edum maybe mpa incident bi si referee for no mutum do mo na si fam
ɛyɛ ma bibia da di nti me de ndɛ asida na me bo organizers ne referee form di matches ni nyina right enti waken na we mera ɛyɛ coach honom na me misa ne bi die na esi mo ne sunti e ma mo ba kansie no mu ye ma kwan kan sɛ forms no obefa obekire bibi esi wani so na mo gina no so aba besi aka na we ni a yakoya ma na nka mo hihye ye mu die na esi mo ni so sai adehman team yo medawase ne na esi ni so pa ye park na ye training wo so na this ayi na ka ya adwen se pese ye bo second division e wo yase o tinga ye jinanka ye de akoye nsisi e wo park no so by na previous one kwat wa ti ne kakra yensa so mu no e be pibia so na ye de akoye sabe yo ene na wakane sa wie de maestro e wa ha onra ye head of sports engino manakwan na masore na mwachede no ode amamu we de ye bosha sumpa ehye ye se nia teams 4 no amobedi kan no obi abenya achede endi ye hwemo ye check ya ye de ma mo no a yemfa eno maestro eno na de na wo so sikase na na wo so ye ma tiefo hunu 2000 Ghana cedis woman e to so mienu 2000 Ghana cedis we ne adanse di a ye de kire se o manya sa sikai wo ye ha enom na nyame adom ya de a sesi a ye kase no wo ma ba o mo ba beje eye achede no ankasa wo efienti achede no ankasa na wo envelope no mu a the maestro de ehye eye wo mo sente captain wo habi players assistant captain wa na coach ankasa wa ha adishman team NKORANZA no wo mo aba anopei ade a chen bi adwumadie so said ya adwuma mpanimfo ehhehye akansie no wo mo ene to so eye mienu nti wo ma ba anopei a wo mo je wo ma chede nti ye da se bebre nyame nshira mo nhye mo de na afi mu nkoso anye training no na next tournament edi akira eba bere pam no ye be announce date no edi am obi ahunu enti no mo nkoso na mo nye training no se be ya mo beje abasobo a eche ne mo anyen na da ache bibia eba mo de akọ enim nti no mo nsa kan de mo betena ase na afi mo da ho ase ama mansan ehunu se ye kan ye no ye de amamo na ochena no obi anyina ba bi anka se o ye fra ye kobo ya ye we ne ye no kura na ye nya abasobo no kro mo amfa ama ye enti ena ye we nyina live ndi coach men shase wo honom na monsa kamachade ya das ya masapa yo me fa usa kwanya we so ada ye management board no nyina ase right meda supporters ye ma me ne ye papa mu titiru pa populampo ya da nasapa right ya da nase ye hwe ground so awde maye shia didi ye be kokora no omada so ma mi be sori e de nkondua bisisi ho ama ye din komo nyina ese se yidi ansana ya ba be bossa ma ache eto da bi mpo a ono ato no botum e yiska de no aduane e de support ye be da na sepa ena adwuma mpanimfo nso de na mo ka kire wo mo ani so ade hunu a wo mo enya ye ball de tournament de ya bo bebre wo NKORANZA ha na nia SOMPA so de aba be kan hu no de na ka kire mpanimfo a onya ansa ani so ade hunu ya de ma mo ye de wo mo so ase ye de wo mo ase kese pa de wo mo ase right na mmere bia sama ya ma me ka kire mo se obi ya de ma wo na wan na nase ya eya wuti mu no kora sa din na esi e ka kire wo right nti ade ya meka na se ye do mo ase bibiri yo yense ebeda wase eye adishman coach adishman captain ena adishman deputy captain o mo ne bai o mbeje wo mo akere maestro briefly na yenko ya me da se yo so ebeda o ma se o ma me yehunu ba bi eto sine ne ba bi ekoyi and then they should know say football da bi ameka enye all time na best team arena
So we 2 teams no more boy na. Obekse Galaxy of Stars no na Adeshima will be part. And on the D-Day, on the field of play, striker Kasim Bufia, I was a tournament, ebi boji, ebi so kobobi. Minimbo Adeshima yamo. But when the luck is not in your side, no, there be American legend. Obe share team, obe promise winning bonuses, obe to jerseys. Idea was a team ni here be abeya but when you have the element of luck, right? Tembiano, you won't get what you want. It is a football here. It is a braboya yebi. Say be born man in the work class now born pa and so nebi o yeso be o police ni. They know what bon ma power class will be any so be doctor no. Say when you have no tia brula or pamboto. So ni nyina kan brabo no. Nti the obey bia you need luck to survive. Nti your person next time no we wish them better luck next time. Me da se bebre man so na te unkan be da de man so ase pi e wo ha enom ye dan ye ho aba ye ba na kire se ye de dwumadi no fa etwato no bro ene anopai ma menye adwadie emfiri honom na ye mra sesi a ye ba ye de dia aka nyina no beba aba be so ene anopai afiri ha eno ye nkomra na obia metie me se wato plot na wi a jaide aka nyina ema alala construction and training center na yensi enwie ne prekoma o se ope plot atonso a fre alala construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsa no pop ceiling numpo ene kumino alala construction esi adan eton fofofo alala construction and training center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon kranza acha fm fabia fm dero fm ena sompa fm edra naje fm tachimai asta fm anase main office ewon kranza nation junction hwa anase no wo fabia fm opposite alala construction and training center ede ne ho abo mvti enunti ensurachiri technical students are building and construction, plumbing, anase tiling no. Ubetinya bayem attachment. Ewo alala construction and training center. Yaton plumbing materials. Tise WC, taps, basin, pipes, inches biya. Ene di akeka. Fre alala construction. Ewo 0540-379381. Ana 0249-591700. Yaba Sompa 90.7 Adesi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo muniti Sompa 90.7 ya hwehwe dwumadi a yato ne din se ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besin konwa na topics bia akwa enu nchinyi wa hyewa ye ji nwachinyi no obia de gidie aba abeboa ebi ni se aware dodo esubo ensanom awusesie ani bebre a ekeka ho sajumedie ubetie bi wo sompa sunyane 98.9 sompa kumase 93.1 sompa nkransa 90.7 ene sompa tv kwasia da bia enwumre no nson kopema enwumre no nkron kwasia da bia ubesia me ohinini amakrancha bazo 90.7 fm yeni abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen migidie ne sen ye nyina ye gidie baako nananom emwaduma nyina afrosie die nanso woni enkankatese mu denti na esi nkanka hene abibire mu ha asoye etumi die bibiduo kasa yade ma yade bobirim dwane eye obo herbal and medical research center obo herbal for no de wono be expert e wo cardiovascular diseases onipa yakoma eda emu no ene duro ben a eboa temoja ma nipa kwa no nyina no eno ne cardiovascular no na Ghana hanso de obo herbal ene ye expert in cardiovascular diseases eno ti wuti yade a aye kwankoro no na wonso wonante kakra bia na wabre na afi kuma no ebo peri de bia wo de omoja borso no kosoro e bia wo nso wonan ne wasere etimi tutu ne toda yesisirisi da wo de ananse ache wo yam timi hyew enso na bibia nsie afei wo bo ene wo kwanji etimi twe wo man me kire wo se wo ni padua no ba bia ntiri ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene obo hebafo se wo hu akira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye ni Immigration Information Center ene di hwe ani mu Accra ye wo kasoa tachiman ana Kwanza nso obo heba asoye ni bi ho ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Edike heba odumase ana ba bia eto no bia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508
OWOAHENE ABIA kasa. Ketios Marketing Agency. One more and a day 5G drink. Till 5G. On to 5G. Now so we say hey 5G now then and no yeah technology and I'm say there be TNA. Your green tea, that is the first G. Your grapes, that is the second G. Your guarana, that is the third G. Your grapefruit, and your ginseng. And the genius say 5. And the 5G now say no. A non-alcoholic. Ubia timinumbi. Your bakwa fan miso fruit drink. And afe bakwa so add the aperitivo. Nina you bakwa fan Ketios Marketing Agency. And a diaba. Udu dome have you do abrosan no why honey tu no. Dome have you do abrosan no ho any tu no. Number ni 0246 270 221. 0246 270 221. SOMPA 5G. Miso fruit drink. Call for Co-Presto. Obuo Nyesru 21st Clinic. And now Bojibo Ventures. Mami adumei mesrewa beyi niema esu anso asemi na ahia se fifiri gui ahwe bi mpo bebobo enti sika kakra wo fa ko ye eho niema eni bebre se hwe ebi mpo se go ka ni mo an atekwa ne hene na bro sana se wo no na mehunu se store bi ho na me bowura ho eniema ni na da you fi niema ni bi ka ho ana me pacho da bi oba pa eniema ekrokro ni wa me kofri yo nemum Atiko Home Stores niema no buafu nti ena ma sika no to ne dodo mu Atiko Home Store omo niema efe dodo se wo fa niema papa enu nti obi a wo pe fridge double decker tabletop and deep freezer ice chest ya can main size bia electrical iron microwave washing machine blender kettle rice cooker standing and ceiling fan modern digital flat screen television see every 32 inches copem size bia wopeno na provisions e fasa gari shito emo anwa local drinks e minerals any energy drinks bia foreign drinks e wine whiskey irish cream vodka any dia keka ho washing powder any semene bia di dwade sande siniema shampoo papa e frebrochin so abusu ho home appliances any provisions bia de wo benya bi ho Atiko store akofa solo machines bia ba water ne fofofo me kire motor blue ya mo de bomochi spray ntosi cashew nut abrobe mango kube cocoa anka any mfudie bia kuani wudua no machine ya wo de be spray no ne boa efukra Atiko Home Store was 0243629295 Atiko Home Store. Tano factory price. Sompanie anyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba sompa. Right, Sanet, yes, some get a Parliament in Fifri. Echo Shiloh, any. And Chebia, yade, and Edumedian fine chato bebro, my catcher or send now what you win in our no. Yedumedian son, Yatu Dins started and forgotten. A focus, special focus, a war, abandoned project. So far, I had 2 episodes for this week. Nina Free NKORANZA na 4 FM. Na
ni bie wo nkuru no eso ye san hu bie se baabi wo ho a wo be kono na ye wo baabi a mema ne de e wo baabi etimi kwa agyanan ba na ma no ni bi nti ema no the only option ye open defecation we ya ka ho bia ma ye expose the dignity of our women e wo mountain e pesa no pay di nkomo e wo ho na ye hwe akwanside a ema e famu e wo saa akwan yi eso na fe ye de ebisa se botaya ye nyina Ghana kan ho bi ye de ye nsa hye ase se ebedura fe 2030 na yetumi ediso no ye nsa betumi akan ni ye betumi realize ye betumi achieve the sustainable development goals na ye nkomo a anopa ye pese ye di na sustainable development goals no de na eka ye bewuram na ya kan goal number 5 achieve gender equality and empower all women and girls. Oba target number 5.1 no or say end all forms of discrimination against all women and girls everywhere. Enti we no e follow within baby to say oko community bia e mema no wajanan ekoso hwi timi bi ekoso but e ma ni bi e ma ko eye ball as na omoko wuram. So this is another form of discrimination we want to talk about and anopay na ya hwe going forward no what are the solutions yebetumi de aso ano ama yetumi etu anamo ewo eno eho. And then over goal number 10 reduce inequality within and among countries. Over target number 10.3 ensure equal opportunity and reduce inequality of outcome, including by eliminating discriminatory laws, policies, and practices, and promoting appropriate legislation, policies, and actions in this regard. And the hano a brofo ye the ahon the practices and also ye call your communities now. What is the practice? The practice where your communities in the money say mema or baby abia ye kwa janai and mark on open a practice a cause your communities in the and we need to work yenya hu adwuma yen hwede ye betuma when you now put together and pay we are asking a basic question say aban betumi achieve sustainable development goals or then in Sasha says by the year 2030 na yetumi achieve all the 17 goals na ye pese didn't come na ye hwe menu anu nyina tena se e wo ha ye pese anope ye din come no e de every ha enom. Pacha, good morning. Morning. OWOAHENE. All right. Now, Pomo to say. Oh, Chedi Ampo Nyankopan Environment Bia Boko Adeachi. Nana, Pacha, so who you there? Nyankopan Humobo Yo. The Adome. All right. Over. Machibio. Mama Esther. Yeah. Yo. Yeah, say. Koma, that Ponusuni, Minto brother. Yes, me that's a pa. OWOAHENE, ye better a year. And then I think it's a colorful. O share. Addition mo buy on babeji or more price any abasabo me de my any almost more observation ne come up and I think that this week you have done it very well because I didn't effect na yeah sure mo boss say you beto aso na de e kan nyina so ne say omuntayechi na yedwumadi aye de ntimi nkoso sisi aye ka say yo Facebook adeshima de nyina na etwa oko Facebook sisi e da so on si aso yo ho okwa SOMPA 90.7 o comment no between the ato na sorry a obekan e de ama obi obebe bia comment bia de ato bia e bekan e de ama YouTube so e live for any SOMPA TV into bibia enko yes e ka tie for say yaba no ye ba se ye ba be dijuma omo boa ya na yeso ya boa omo enti wo bibia o so obo ho dahura enkotie tie obi a no na abrante bi be ka kire me se en na hakra akra eye 2 million enye no kre we are say enfo bi anyina wontem nyaade wo de ya ha eye public place yes tutu meka anase tutu na ne bra ana ye number na ye de tu dwa obeti afre o frɛ ya nkyeremu bia ye de be ma wo ye packages ye won obia won so ne de so a result na open nsa be de ebeka anu ntino ye nhye ne nso sa me da se pi wo eye topic a wo de atu dwa no I think said this week de
woni apam ene Navis Media Jumedia Mudia Nyasem to am kai se don kron kwanta kwan so nsu ekwohwe mo de no e record ye de beto na dachi aka ho asem na adwuma ni ntia na ye so mo anyha na ye call ye so no said ye wo kan ye hu similar issue when it comes to Emma any ajanai bia any ensem bia ye other related na wokona hu sa ne ma we na ma ni nyina omonsem ne ye baako a ekire se ye wo other issues bi wo so a omukoma because enye no ne ye call ye ntine bi kro ma anya kwanya no kwa anye dai anka that is how we do research say also hu ne say omo peculiar other challenges a e kan we because we say no na iso enya de a esenko ye level ya na se ye time ye do sa de we kura esi enu ntino sa kwan so but okay, sustainable development goals. They me say yeah Ghana de yeah no yen kan no mo share sa de because sa you know there so mo yeah say UN General Assembly no 2015 they adopted it and omo yeah na goals no ni dem ka say yen kan say sa goals no mo de go no yentimi achieve by 2030 na ye behavior cry ye namu power and ye de e chimpuntu ni nipa nkoso no e be den say e be said your bobo so me bosso simple ones so dey obi mbrofo akase me kan brofo akase me kan baako na obi ehu de nti a me ka say e be den say Ghana e be achieve even for a long time your attitude ni nti na ma me kasa na enye ability ntia ye di kan uchirem SDG 1 no was say no poverty, SDG 2 was say zero hunger. As DG3 no or say a good health and well-being. 4 or say quality education. 5 or say gender equality. 6 or say clean water and sanitation. That's 5 no. 6 okay, yeah, 6. 7 amico affordable and clean energy. 8 you know decent work and economic growth. And 9 industrial innovation and infrastructure. 10 also see a reduce inequality said your kind you know and 11 also see sustainable city and community. Yes, that's and responsible consumption and production. Final one I say the other one that's 13 climate action. That's 12. 13 life below water. 14 life on land. 15 peace, justice and strong institutions. That's 15. 16 and 17 partnerships for the goals. Ocean semo ya kan to ya Ghana de ye ne de ya men ho. Adia ba ko pa ye men ho kra ye communication ye say o se call don kron kwante no project na ya ye no kra esi wo no e ho details ne ho nsensem kra de locals no kra they don't know anything about it. Adia ye ya ma omo no information say na baby akọ ye obi ye the board esi wo ya twere project no esike wom ta ma mo sha ase ye bibia wo ho. But other ones you are called BB and see what you been was what in the bottom sika na ye na de see what. So in the first place our communication kran a breaky. Enunti and a massa man no more kasa de ma we nyina. Enunti no first of all no was say one political will no class another thing. Right. The political will in the sense that obia ye project ni e kama. Obi fufuro ba ya o say project no to apa de on to aso. O kan re o say mi o show no so pa na di se ka say sa school na yesi no don kron kwanta no day school no ye kase ye CBC ya just ye share from the scratch. Look at the money akom. So one communication, political will and wastages in tino. Right. Uzani mo yo matwetwe go on the ebeye den. Let's come to the women na ye hwe. So one person ebo mo pa one se betumi ayewe ya. Ye individuals no. Some way somehow I see me and the ho so. Because initially we thought say politicians in between the Jumana the Eddie Amaye. Now my dream in our said then power na edi animu no kwan be no be fa so a obe wini power because we nim say enya na bebre ho and now project kwa ye kran say wan wini a ye nto aso. Until right now no the all nyina say locals no nana kan ye toilet no they shouldn't depend on the public toilet again ama no. So mo kra be together normal ba be hu ya ye nyina betinya per project bi a o mapani go for buy no ya ibi
ufie no obema a certain percentage na de bia soso na wa ye toilet ofie. I think these things na say man no hwe na trigger sa na ma no na omo anya omo toilet because Owahene e serious so this time be man na hwe wo na dad ya na be ba no kon no choose bush on man na ye ne den yensom de obeyo bia wa ye awie. Nti I believe say one, they shouldn't depend on the public niema ye say ya because say politician ye hu omo to say de be call mu interest de be mo matimi win elections no na say de o makoma so enye de ede sa sustainable oh say word now use and sustainable ade independent of political or any other attachment say me de mempem asem me de ma de o say mo tena jare sa you say bi nim because we are inequality so can 2 o chire mu ha 10 no and 5 na o kan ye no. So all these things ye betumi aye de then you the individual say you was certain responsibilities we are ye me animre ye nchesi ye o ba bia ye nkonko pa bi ma no ye ya de no yi ni hu afiri me de ba de o ka da bi se nyu hu mfirim wo de approach na anye ya wo beduru ba bi wo baba obeto aso with time no enema betia because democracy hu no wiase nyina it didn't start one day. US men on pride of nyina there were wars upon war by na nyame adom ti niema timi agina mu a megiri se ekono di say de betia boa na say ye de agukwa mu ade 2030 de media me hu ni se betia do right. And interesting me that brother friend interestingly no SDGs no yes ni mienu nyina na UN ani wo Ghana pa unim why na omani wo Ghana because started partly no started with former President Mahama ofiri ho na President Akufo-Addo so ebe 2000 no hwe we are the only country yenya 2 presidents are SDGs no omo ekuta mu ye ho adwuma ansa na omo ko and currently I think say Ghana ye co-chair implementation of SDGs no eso SDGs na ye kan ye bibio mpuntuo no mo ye gu akwam no ye mpuntuo on say omo ye research UN for omo ye research we as pa and omo ye research put together omo say at least you cut this tangent ni pa dodo na betinya benefit very good also we are very good ensuo bibia wom anke ye but said ye kakra Ghana kra we are Mo Ibrahim on say omoye awards in Africa. A time came which is a Ghana ni Rwanda ni yakoye nimpa. But this time the kind of politics na ye no na identity you know ability ni ye wo. Ghana ye so msi ye ade also kemu Dr. Papa was indium e Millennium Challenge yi bae. Ye koduru ba bia na so politics be wram na no so aye bibia ho. E na we so aba be kan no. It is ye kase ye adwese ye be ya no kwase Ghana the country bi no wetin by say ye political you know. Anopana Nana Jeda ko ye interview no o kan sa de na say on airline ya adwen say we have to move from say ye de ye fie ye half war ye de ye fie ye half war na ye nhwe de nipa no betimi aye enti ono kra na wo ye mfanto bi say ya nwene ne sa entumi moa enti o ma mfanto say tamano no ono ye MP e osunwane west no o ono a privately no kopɛ botaye sika bi ba ya na opese wo ye their background o ye successful wie ye no afi na other areas no be yebi ema ban subsequently ban kra be adopt ya na ban enti no we should be looking for nkrofo a on betumi atenke outside the box not in the status quo no say ye dey say ya na ye no nti sa na ye no say you nkrofo on betumi atunti no amazingly onim politicians no esan say to aba no omo suro omo information kra omo wo omo de to aba no esusa ayene ye obi ho wanya kasa wo MPP no utwa ne konkra wo MPP abra nipa na de a wo ye we area ho no emfa. This is a person or no politician any information free no. Unlike these people about mudin Kojo Ejeja Akon, Hackman Owusu Ajiman, Papa ya welcome in fellas Japan. During their time informal rollings a cry early stage or more bad democracy no. Papa ya their Ahoy brothers. The way they were doing the Kojo Ejeja Akon is one of the ardent local government proponents. As ye kase ye fa local government ye adwun so bia ya or edana kuma so pa opo bia interview na we Dr. Kwame na Ahoya Professor Kwame na Ahoya honorable Kojo Ejeja Akon but omo no entina ma so mani abere no a party go nia because omo say structures no mu see ya no gradually the new generation no say no omo say no so enko ni yiem ekọ de emfanfa so onye eze na ya da ni mu aka say say party ni mu enhwehwemu wo mu na so omo resolve how do you resolve it say obi afrim na nkwalanke to edinatem maja mo party wo mo election to come 2024 mo ayi krafe na mkwa mo nkan ho asem obi a wagya ekọ ne bia bi na mu dinatem such culture no brebe ne be wura ya mamre no nti mi giri se ye kase ye ya ebetumi aye na ye we so anka beboa mo obi aso madwo no
na wo de wo se wo mo obi asom nwona koso na se nipa no asom anwuna wa wo die ni mu nso nya de a wo time no asom na be that's what me aha men so me da se bebre abusiafo aha ye sompa 90.7 ade ache bia dwumadi na waso guzo na ye fiada ye dwumadi a ye hya ase na ye de ye ni di mpuntudwuma ahodo aka wura mu achi no ene ye bone tofa na ye wie na awotwe yesi na awotwe a ewo ye nim no so a ebehwe de ayaboa no na ye de no nso ho nsem aba ewo ho enom na nyame ya adom a ye NKORANZA Senior High Technical School wo madi mfie aduonum wo ma hwehwe dwumadi bebre a ewo animu a wo mo eyo nyame 7th October 2023 ya no wo mo ye fanfare mo ye concert ye ochene ya wo mo ye concert ewo wo mo suku mu ho school field ene assembly hall ho ena sa dwumadi e basenti yenhye eno enso na yenkobi ewo ho afi na de twe ye Friday 9th kosi 13th October no ombe TV radio discussions official TV omayi no ebetodwa na omaye nkomo no ewo ho 13th October ombe public lecture 50 years of secondary education ewo NKORANZA an instrument for social change and the best investment for the future no so 10:30 pepe sa date na wa sha say venue no ombe kire ba bia ebeba so 21st October 2023 ombe ye clean up exercise ombe prapra miamia binom ewo ye ntamu ha enom 27th October 2023 homecoming eno beba so school mu ha school campus ena beba so anopa 7 hwiebe enumere nondu na womo apon ewo ho enom ombe talk show ne dwumadi bebre na fe 28th October grand deba ombe ma awards ombe ye exhibition eno ebeba so school no abobwa administration animu ha ena ebeba so kwasiada 29th October 2023 ombe ye dwumadi ni nyina ho na ase ado nyame ase baby a ode won mo abedru na waka se Ebenezer baby awurade aboa ya abedru nie eno achie no ya ade akwasiada no anwumere atichafo wo mo di dwumadi ho akoniaba nyina no sabe onipa ye di adwuma ogena home anwumere no ombepe baby atena kakra na omape bibi aboma no so enti no staff dinner eno so ebeba so enti no mpacho wo mo dwuma wo mo di NKORANZA Senior High Technical School 50th anniversary no dwumadie no bi na mabobo so de akero nana mamemra wo ho na memetie won so wadwen na yedi nkomo no na ano no urezi issue be about se we na kawura mu aban de na kawura mu a community no aye den eho ye eno na ye gina so a ye hwehwe enadwuma yedi na ye bisa ne a ye betume de aye na ye de atoto ya setena ho no kwasem wo hwese de a emate a ema ne mema ye sononko kakra sabio panimfo manimu a ema ho wo fede kakra sene emema nti ade a obema betima gina badwa mu aye no nye oba bia ne obetima gina wa aye enti no yato ye ma na jeje mu kopem se ema kura ko agyanan wo bola so ema ko agyanan wo pete mu ba bia ye ko ye nyina de na mo kan se wo sen ha obedan wani no na bema sen wachi to the sense ba before the krampo de yase ye mu videos ne ade nyina one hwa be ka se esere but ye asem bia ya were wosem wo se ye kan ho asem pa choma mintie wa dwen yo na OWOAHENE ACHEAMPONG ja de chede ya waves no waji ba bia afa nyame mitie wo ba bia up and down ena sompa so no sound anansen e ba no eye akase esua no don kron kwante ekono so ahwa ye program a course on time fi wo ma omo problem ho okay o so radio na hye bi wo mtie no na mesra mansan nyina se eye mfidi nnwuma ena ba bia ye tawa no wo no nti mpanimfo gusu a ye di ho dwuma ehwe ko bia no bete ye nka yie pa because ya me nya course OWOAHENE emse kuro bia no se ye pekuro no da ache a ye hye mra nipa ye wo no mra no mu piesie na ye san krokro wonom seka akiri
ɛyɛ ɛma ɛne nkwadaa kuro biara sɛbe akandifo anaasɛ wɔnom ɛwom mpanimfo ɛwom ɛdwen nipa ho no deɛ consider ne kane anaasɛ deɛ yɛde ne si agyina no kane ehunu sɛ wei ɛna yɛgyina so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔno bɛyɛ yɛ nkwadaa ɛne ɛma na adeɛ biara ɛdi boa nkwadaa no ka ehunu sɛ obi a wadi dɛm so ɛdi boa no because nkwadaa dodoɔ na ɛyɛ disable ɔmo ɛnsa gu ɔmo sɛ ɔmo tumi nante kɔba but they are not able to do anything nti saa nneɛma no nyinaa yɛ ade a ɛyɛ very very important nanso yɛhwɛ yɛ mpɔta mu wohwɛ yɛn nhyehyɛeɛ ne yɛn nneɛma bi a yɛyɛ a ɛkameyɛ yɛ sɛ yɛmfa nkwadaa ne mmaa ho yɛbiribiaa yɛyɛ a yɛyɛ ne sɛ o yɛyɛ yɛdeɛ yaa na yɛyɛ den yɛyɛ ɛno ne problem a ɛwɔ hɔ seesei ɛna one aspect anaasɛ adeɛ baako a ɛsan yɛ haw kɛseɛ seesei ne sɛ ɛyɛ leadership challenge no menka no general nkranza daabi baabi a wotie me wɔ Ghana ha biara no yɛwɔ leadership challenge hwɛ mɛkyerɛ mu Ghana ha baabi yɛwɔ leadership challenge ɛfiri ɔmampanin kɔpem ne ministry yɛwɔ leadership challenge na mmom me back to your local area wa wo mpɔta mu ukuro no di kuro na wo no wa wonim paa sɛ di kuro yi party we no wo nti yama party ni politicians no atimi awurawura ye nananom mu ama abɛyɛ amammerɛ amaye ɔhene bi wɔ kora mpo a mpuntuo na ɛba ne kuro mu kan yi ɛsan sɛ every party ɔno na koma penti obedi ɔmabura ma mpuntuo na twe asensen na animonyam na nkɔ party ni hɔ saa nneɛma no nyinaa yɛ ade a ɛha adwen na sɛ ɔyɛ ɔhene asɛbe mpreduasa wonyɛ challenge ɛma wo manfoɔ na wo ba sɛ wo ba bɛso mo manfoɔ ampa a ɛnka wobɛtumi ada sɛbi wo na wadwene sɛ sika a yɛde ba bɛso me kuro yi ɛyɛ Ghana sika enti party A anaa party B no ɛnyɛ no na ɛyɛ kɛ sɛ wahwɛ a dodoɔ na dwumadi a ɛka wuram ɛne abandon project a yɛka ho asɛm yi ahemfo no koraa bɛkɔ akɔ bi sɛ di kuro wɔ kurom hɔ no oni mo hwee ɔnkɔ assembly hɔ da na assembly ma akoro ne ni ho nkɔmɔ woni baabi ani du akora afiri na wahunu sɛ dwumadie wei sei nɛteɛ ɛmfa wɔnom ho ɛme deɛ sɛ metimi fie yɛbɔdwa na yɛakɔma ne envelope yɛtimi koraa ka kyerɛ ɔhene ne sɛ woba kase na apagya yɛn na sɛbe ɔhene bi atimi asɔre abura ne ntoma na wakɔ akɔ yɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma party asemasi ani bɛgyeɛ na eduru party bi so a wobɛkɔ na ɔda ntoma ne wɔnyare o ɛnso na ne ho wo so kyɛ aden a wɔyare so ate aseɛ ayɛ sɛ bɔnten de kuru wɔtumi de kwan ɛto park so a yɛpɛ nɔkorɛ ɛne sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kuro bɛdi mu ama wo kuro animonyam aba wofa assemblyman ne abranteɛ baako bi a sɛbɛ ne ho yɛ wahi ama kuro nyinaa daakye aka netball kuro afrɛ ne sɛ bɔnten in town park what's I say we dey be am dey me kasa me dey be me kasa akopem say nana no wone ne mpanimfo e be ye o madwen say o ma bonti kuro town park fi say so oni ma town park ne down e kuro no nyina agapade ya Ghana ye agapade right enti sa how we na ye nana no bi e de wani mo nyama chicha ma politicians ye enti niema dodo na aye de akawuram now owo ahene yes sir ma ye mra community ne so say community ye kan bom na ya dwene se ye nso ye betimi aye de ye community ba ko aminim se omo won ka mu pa omutimi eye ade kuro ba ko amekai eye abontem abontemfo do abontem ekuma ene sa nkwaben sa area ho no se wotena ho na se wunya program na ye se ye ba they come in their numbers omo wodo pa di bese sa area ho no odo na omukita omo de ye sa ayie ko no omo mfa sa do na nhye communal labor na se abontemfo de ye pa omo ye communal labor na up to now right ba se say na abontem no nkam ya ye se mabunu no wo ye odi bi wo mu nti amase de na commitment na se tu hu charity no eso ya ate nti abontemman enhwe sa problem na ewo ho ene wo mpanimfo se bi aka na bi ya bam sikadie bi ya baba bi ana se abasobodie bi na mabunu no nya omo nya sa adwumadie no na omo nsore waka na kuro bi a wutie mi
tie de me ka kira bontemfo na so mo fanya adwuma na yensan revive communal labor emma wonum kɔ sabiti efisu yi oba wura tie efisu a kane enana yede ntoma ɔkɔ ya na sabe obetimi ai sabe yo ayi na dagya so esanse atade no so nti unhunu hwee enem be ntoma yi mai mpefira nti kwabrane a waye ne ho adwaman grada a ɔpɛ ma ha mu ahwe ekɔtena toilet yi so na wo bie ne camera yi na ɔba duru hɔ a traza yi wayi wɔde sɛn a belt wayi belt a wo bie so ahirere ne yi na egu hɔ yi kwabrane atena akyi atwa mfoni a wɔpɛ ɛhɔ a no wayi na wasere wɔ ne phone so ɛhɔ a no wayi na wasere wɔ ne phone so wo hia wa bonte kwa no de wo hu dada wonim de o etua mu nyina na akwai phone yi kɔ repair na mabie ma abusuafo asɛm nsi asamaba wo de no to ngyɛn a ɛyɛ ade a communal labor no bɛboa ma saa problem na yɛde asɔvo enti yenua no mo mba mo kunu no mo nwene mo ho mo kɔ amoa mo nwene mo ho mo mfa ntoma nkɔ de ɛtɔ so biem bɛma a wutimi kɔ ware wɔ ba na ade ne kɔtena fie ɛkɔ gyina park so yɛ wedding gyegye amanfo sika wokɔ kuro nketewa no mu a kuro akɛseɛ mu nyina ɔmo yɛ this time na mo de aware ayɛ business no enti wodwene wo yere wo sɛ wo yere wobɔ ne ho ka na dagya no ɛwɔ hɔ ma wo nko a ɔwɔ ahene metuwa me bɛto sɛ sɛbe wabɔ me yere to so a megya me yere o meka kyerɛ pre bi kɔ me nyɛ ayefrɛ sɛ ɔgye ayefrɛ asekyerɛ nie yafa me yere nso me ni nipa korɔ bɛfa no asekyerɛ no me nyɛ ayefrɛ wobɔ me yere to so a megya no edi wo bɛma wo kɔ akɔware na yasa wo ho lie na wakɔ akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ sɛ wote wade ase duru bɛma ni mɛma yɔbrɛ deɛ a agyanan bia bɛma gya akwadworo na bɔ agyanan bia ma wo yere ɛwɔ wa wo fie ɛyɛ adwuma be block dodoɔ sɛ na ade bɛsi so yɛ toilet wɔ fie saa na mekyerɛ wo ɛmfa wo ne akura kora wo aseɛ baabi a wo bia bɛtumi ayɛ toilet ama wo yere sɛ wontimi nya agyanan bia sɛ sɛ be wo ne wo fiefoɔ ɛbɛkɔ agyanan bia so a wonduru sɛ ɔware wonyɛ bɛɛma ɛne na wonyɛ bɛɛma ɔwɔ ahene ma menka na memfa nkla wei ɛma no problem a yɛfɛsi a yɛko ama ɔmo no ɛma ɛne kɔdwam nti sɛ yɛsi baabi a edwa wa ɛwɔ sɛ agyanan bia wɔ ɛno nkyerɛ sɛ bɛɛma a wote fie pia ɔyere sɛ firifie na kɔ agyanan bia a ɛwɔ public places so sɛ yɛsi baabi a yɛdi dwa ahodoɔ ɛdi enwuma te sɛ schools ɛwɔ sɛ agyanan bia ɛdɛ ɛwɔ mu ɛno nkyerɛ sɛ pia ɔbɛfiri fie sɛ kɔ school mu ɔna kɔ toilet enti sɛ ɛyɛ nhyɛ sɛ ɔdasani bia wodidi nko adeɛ abɛgya wo nan yɛsua yi sɛ watu kwan na so wobɛkɔ akɔbisa public toilet wɔ baabi wote wo fie wo mpɔta mu yɛ toilet aten sɛ abɔntam wɔ so yɛwɔ hɔ a yɛwɔ school mu hɔ a na yɛtwa pictures no video no yɛhu sɛ obi firi fie ɛba toilet wɔ school no toilet no mu look at this ɔnte aseɛ so ate aseɛ ɔnte aseɛ na wonim ɔmo afa ne sɛ woyɛ toilet no ayɛ ade bi a ɛhu a ma ɛnyɛ hu ɔwɔ ahene man ho na mu kakra na ebetu no enye sika bia na omogye as misua mi se enye sika kese bia na eje ne man ho no ho a wo ede na wo di si so wo de blog toilet blog sen wo be flow so wo hyase na wo de emfie mienu afimpo na ade bewie a ye ka wo no ma toilet wo wo no mu fie a wo den wo ka ho na bia wo sem ne se ya ye toilet ya ma na ye huhu a se wo bekɔ abonte ukɔ abontem baabi a mebusu efie wa toilet ho ukɔ akuma baabi a mebusu efie wa toilet ho ukɔ baabi a banofo ho de kura so onim sɛ mansion na yesi ukɔ don kron kwanta ho de ahemfie ro kura yɛ miami fie me na na ne sie ukɔ asua no asɛbe ho na me so me yɛ me di ma hene wo ho me fie sɛbe agyanan bia wo ɛkam ya yɛ sɛ wɔn mo ɛwɔ agyanan bia kan fie ahodo a meka ho no ebinom wɔn pɔtɛ bɔ ɔmo afɔ mo sɛ wei no mo de yɛ sikafo nti na wɔn mo agyanan bia ɛnte saa ɛyɛ adwene da wutim ɛne bu a wubu abusua ɛne sɛ deɛ wubu ho sɛ wadidi afiri wo fie na akɔ wuro obi toilet so anim guase yɛ bɛka wo no ɛno nti na ɔsɔ yɛ dɛ wo yɛ toilet ɛwɔ fie right eti yɛ ka no ne de futuo bi ba mu sɛ wubu ɔba a wɔte wo ntam wubu sɛ toilet obi toilet
se wo be koso na wuntimi mo na wo ba na akoda betimi akoto mu dia na awo na fa mu dia mesrew ye agyanan bia enti ye tu empanimfu a wono mo nya wono masede yiefu no na ankura yenso ye yasede se yetimi provide the basic needs for our family eniema kitinkiti bi ehia ma yebusua no ye betimi a provide anase ye betimi ayede ama yebusua na yenya anije no na ye bo ho dawro right wo be study a nipa bebre se sika wo eniema ehia eniema be na ehia sabi afekubo ne nsanwe a emfa hwema sabi empratwe ni sikatu a emfa hwema enso na ne fie problem ho a onye sika nsolve obi sisi a wobekọ no kwabrane a oni toilet oni fie no wobetime ware nnan miensa toilet kranti mo bi ofie wo ware nnan miensa nana we nyina ya niam ekoso wo yenkromo ye beba na ya ba behwe wo kan asem bi se nana bi wo kra won de otene ba bi assemblyman no wo ye den onfa ne ho ye behwe de amra no kan fa assemblyman ne wo mon krofo ho na assembly so wo mra e kire se enka wo si dan a ana wo si fie se wo ye agyanan ewo mu enso ayese no so eduru ba bia na yebu ye ni agu so na ya man krofo si dan no sa agyanan ne sa ne ma no bia ni ho na ye ba yentie emma no bi ensem mo kan na yemfa nka ya dwe na yemra wo de hwe obey yebusuafo wo anko Facebook ko hwe wa hwe obey nyina so pa na mo nam ko twa video no ye ba warefo menye ni so wo ye ba warefo we ababawa ena ho na ko twa navis ne ko twa ena ho na je ne number no navis kro ya we kuro ben so ai we bonsu wa wa ukrom na wo hwe oba srampa we na wa waka so ya asem ketwa yo nana me enti o mo kakra na yemra yo say die ya ha okese pa ya toilet nenti ya toilet ni se wo hwe ya duma se ya manu ye ni bebia ye ne me manu nyina ye ni bom obo se wo si ha na be manu na ha adwene kra ne se ono so de ne phone na o video o hia na wo hwe wanim obo se wo si ha na be manu na ha adwene kra ne se ono so de ne phone na o video o hia na wo hwe wanim ye ne me manu nyina ye ni bom obo se wo si ha na be manu na ha adwene kra ne se ono so de ne phone na o video o hia na wo hwe wanim inti enye toilet sam de ha ye pa ya me ye bai de toilet ni me kan kese te toilet de na boys ni ye no toilet nso de enye bi kura toilet ni no ohu se ba betwompe no no so ba betwom oba betete obe hwew mo ye pa na ni ye sua che ti mo meboa ye bi se ha toilet ni ha ye nyina rem ni ekuti se woni bi wa ufie de a this okoni rem ha ye pa ntin ka ye bi ha pa identify so se ha na be ma se ha bi kura woni ubewi a ube sore na sa be ma se wechi obe ha ho kura wa hwe wi ntin ye ha de toilet de ene ha ene ye asam kese kwa obe fa so obe ko wura no mu kura ko jawanan no na ye diam nti ye sra na pa o mamodana no me ye toilet enfa man NKORANZA 6th na yeso so yenya baabi enja ya na kama me da masse ti afi ne benya ye o ha ye pa ye ne bola so fam yinu se su ya to ye na bola so sa ne ya ne ti me ya ma ye ho tire ya abafoa baabi ayete ye bro no dede abana abafoa baabi ayete ye bro no so ayefra ha kye ase ye nya baabi anya ye nan toilet be ma so nye ne wo se toilet bola so a be ma asen woto wo se wa na be ma asen wachi ubetwe wani na be ma asen wachi na che se wa hu wo honam nyina wie ti sa de ya de a ha ye pa ti toilet he de ye hia se wo ba be ya ma ye ne frem ko jo se Jonathan na em se toilet ya mo kan wa asem de toilet ni de asi ache na both toilet na mi onu nyina asi wo no ma som yes ye hunu ne ba be ye sa ban ne ye se non government bi ne ye yini asi wa esi amenu kase ye ne ma ye she toilet ba ko e frame anti Christi
na ye toilet ha ya ne say ye ni ba bi a ye gya ya nan ye ko toilet ye ne mema ne ko toilet ibom nam so ama tonton ne niema bebre ye ha ye ene nyarewa bebre ha ye nwunu dwokora wo ho nyina moa ewom nti ye nya ba bi a engya ya nan nti ye sere abare se wo moa ye na ye nya ba bi ko toilet me de say wa me ti New Town ti afi andi si fo de ni we omo ye ba bi ye sa ba nya ne ye wo fresh na TV nyina sa ba aba fam tomato ni ya pipi fo so be won so aka nwuram sa fo kwa gumi dan mu di ni ngura na bola no se be gu mu ye ba bi kwa toilet ye kwa proti bag yi ni ya ba mu si ya ro ye wa to kwa me se gina be say wo di aboyo ni be hihye wura yi bu ti ba bi an kwa ti sra ba so ma boy pa le TV aka nwuram ye sra ya pa na chaw ntutu ma kuya de bia yare ene yemma yes school da so aka nwuram wono ho a so andi so for no ye happy pe ben school ya kan wuram ye nya bia mu aye ti ya sra ba so ma boy school dan ye ti afi nyina mai na ye mobo ba ta ya frame me dress me fi don kron kwanta abanya be bottle ti amaye say o mai anti mi anya anwie ye ni bola so ye bottle ti wo bola so ye ni ye meme nyina wo ni a wo bottle ti ana be ma enso so ejina wachi ye nyina se ye bottle ti ko ti sra ba ni so mo aye no mra me ye maye na ese de ho kire timi eto da ntontum timi wi esa ma ye korara ne ade nti wo mra me boa ye na enya ba bi nkotore na ese de ho kire ye pa abana bafoa ba bi ayete ye bro no so aye ha kyen ase ye nya ba bi anya ye nan to te be ma so yaba sompa nana enti enkomo ana ye kese emma no wo hwa o hawo nyina eye ese hawo no ye assemble ko wo munya ba bi wo nkonti no by force so mo ko bola so ana se wo sende wo ko na se mema na behwe wo mo a ye nhwe wo mo sa asem bi a edika ehia se ka ho asem asem die nana asem kese yo na wo hwe bonsu ba wakapa wo gina ho a wutum se amanfo hwe de nana ya wira wo sem owo ahene we ya asem a ye ka akọwie ni se toilet no se ehia enka wono mankosi ehia enti na wono mankosi ye na ye nyina di adanse se dwaso ene se ye kọ baabi a ye mafie no dodo na ye ma no ene kọ sa mountain so ukọ bonsu a emai nyina gu kwan ho ya wono mu di dwa hwe ne 90.7 FM ronkitu ya ka nyina no ebia wo dwam konkuranza dwam mema dodo se ne tene ma ho mema no wo stores mako emma dodo na ne wo dwam na wo hwe dwa kese ye wo kranza na ebi asebe wonum nim ba bia wo begya wanan a wonim se ya were hosem wo hwe ba bia VIP bus eginan na sabe agyanan bia wo ho enya adwuma wonim se ya were hosem no correct enti eba ne se ye agyanan na yen consider ye ma de ya were hosem pa na yen fa ne sei wo a wutie mi a wo kuro bia sabe ye nua mai ni musu Ghana baby a wo hwe me no bi se wono me hwe me wo YouTube ni Facebook nyina so ehu wo de fa ne se sabiu ye mpanimfo onwene ye ho wono ma mmobra na wo nso wo so wo nwene wa ho wo mmobra ma ho bo man fa kwan bia so a community no Sompa FM ebe fa so a toilet no ye be use community no nya ready se wono be bo afore toilet anya ready no wono man kasa beto aso na won tro letemre assembly no enton tesuko konchira assembly no ma wonom date se toilet no conditions na aka se mo me peja mo me ye dia mo me peja mfani anya asase na nya adwuma enye sa e beto aso ayusu aban bia ni ho a obetimi di kuro bia kotum obetimi di assembly man bia kotum ana obetimi a chekuro mu nyina kogumu se ma be ye project mi jama na se community na yusu ana se manya so mfaso ma hyase ya yusu toilet no makura no e de agina yi a munya so mfaso nti ye chema kotum na so essence meka leadership challenge no kuro bia hene ene kuro bia di kuro abobbo ni nyansa de akwhye politicians ase nana se mumbo mu nyansa anhye politicians ase dia ene amadaru ma monsole waka na de meka yi mu unit committee no assembly man ni kuro no emrantie hene ne mrantie mo nkambom
na montro letter mre assembly bebia a forgotten project and that's abandoned project bia wono montro krata enten inteskoko enchire MC ana what say DC bi o na mo ma won mu date se won ma metu ho na mo a mo mfa mu pem enche project na se mu wi a mo ncha se nyusu na hwe de besi kure mu right yeah okay leadership as yen hwa assembly members no ansana mababra Philip ho emra no a ede assembly be act 936 local government act no chere say assembly member or maintaining close contact with the electorate nipa eto abama no emra no koso ka say obekwa assembly esa ofre manfo no wo muhia ese china me kwa assembly me 90.7 FM okoba ni esi wa assembly wa say o sambe bo dawuro hia o manfo de to wo manim say ye call ye ne ye kan we na ye ba be ye sadie se minim de se assembly member bi ye bi wo ye brezu nansan de a me de se wa state say ye brezu wo mama fi teacher me ni o wa hiem tama ye ko school wo homako no ono na ko first school bi de ba hiem right na no ye assembly man no na me ya kora me hu se wotan ne committee ni hia pa obu akontan nyina ene wunim assembly man bi abu akontan ma party se wamu ama NDC a obu ma NPP wo suro party no eche ne manfo na to abama no enura wo frɛ assembly man fo so wo sɛ de o mokasa asitie o kasa ama ne party ne mom enye sɛ mpo o kasa ama ne manfo o kasa sɛ de be ya okwa e be kasa wo de o ya ade o wo boa wotimi defend ma NDC wotimi defend ma NPP ne mom nye wotimi gina ho ma manfo eno na ani adane na accountability na ayira no nyina so gina ye dikuro ene ya hemfo wono magyae wasade no nyina se ohene na so ofre momfra assembly man amame assembly man ohene so kasa bra wunia no yie na kuro ni odia assembly man fra unit committee wo kwa assembly ye ntehwe wo misa hwe how be kwa nkomo be na wudi okay da be na mo sitting ene ye mommo da wuro da bia manfo no hia manfo kurei me odi kuro minim say ya hawo ni me di agi assembly man wo wonim how fofora ehia say assembly no boa no monka na assembly man fa ko na me amenta akire dabi o eti assembly man no obi na hye no na ni dwumadie na ide adimu odi kuro ana wo hene ena ahemfo ye gya wonu mu nyina agyeje mu okay eti ni nyina ye haw eti se assembly man aye ne ho posu honorable obi a de build the political career na nyese wo de so mamanfo assembly man be na so ne manfo sisi kyerem bi na me nkobo na baso eno ne asem no ayira assembly man me chia ba bia wo bia mate se wono bono ne afo nyina wo best assembly man nti mebe no one day me de meba me program si na ma hwe adwuma a wodi ye anti onya sa best assembly man no. And of course the community no so omobo na baso nti mebe community no so na mehu abusu afo na chere say ye kan say binu so de ebo modern so what I say eti assembly man fo a sabio mogya masade ato ho sompa betwuma adwuma baso ebia ne de ye na mammo mo baso mo bo adwuma me da say Brother Philip ma minti o baby anana wie ye ya functions of assembly member no or no a liaison person or that community no ne assembly no ntem or no communicate assembly no programs edema community no the community no so problem akoma assembly no ene ne keka but ya kamia say dodo na ye hunu ne saa se omo ye saa de aka ho bi na bi kura ye ntumenye ye adwuma ye nim say assembly ma wuniska because wuni fund bia o de ye adwuma no into wo the answer obe play facilitating role yenko hunu MP yenko hunu MC yenko hunu pani bia ne nsem ye wo de odu manfo anim ba ye ntan hunu ne saa is it the case say tin na ye nte ade na se ana se sebe ye ya na ye bi keke post na beto na ye kwa kopere bi nana meda sipi mami mbie mu kakra na me fa mesi so say there's a serious challenge pa na sa serious challenge na ho no ye say wo hwe isi ahini ye gate ana say royal family bi na edi
na etola bi aya na aduru na OWOAHENE ho aso pa ba obehwa na bi ye tu atara no na ye de akoma tachi ba se itimi ntokwa na ya de bebreba who hwem traditionally yes na OWOAHENE na aduru no so but ayemfo no matena se ache a enye sika na influence wo mo no o face niam ache no ya na omhu ni se nene o se penipa 1 eniema bi mu no sebe mani mu ngoma suam bi o konkan pa obu a ne nsem ewo bi obu a ne connections wo no ewo soro a ono so la ne so a e bia nka mo hwe akra ka e bia nu no so ba ya na mpanimfu a omo nye sika no mo di akire keke se omo pe bi na adi ne mo pese kuru no tumpon no ya no pese omo yi sa ankrofo na say the issue ba pa na bebere na no na adane ntokwa na no kwasem se etoda bia these things we need to factor it ebra ye yi obi am yakodi anim one say one sa na etu ye obenkum ye onifa into this time around it's not only the assembly member who is at fault right said the nanaka you know the leadership of the town so ohini bi wo ho sebe o enye school nku a bu onko school but information bi also nya bia kwan bi also fa so nya bi obenya oni bi otumi frɛ no aye de na wo bisa into these things ye niam say wo ye ohene sebe ye na eniam edane wo hwe otumfo mo ko UK ni ade da first no na ntoma nko a se wo ba go no abosi utu ho hwe ochihini sebe o manimu a na aye otumfo hwe borofo a mo de beto fam we nyina ye niam asese na niam animu dane nse wo de woni sa qualities ne kura na pay information nya society ni so my play deaf ear and blind eyes ye de ne say assemblyman ne de ahye ne nsa ono anye dabi this time was seeing pay information wo pa obenya I like the way we see on your pa no ha means otimi frɛ obi Mr. Danso na ayi ye omude abaye sense no akire ma so okay na so akire wadwena even at your level we are money show information bia we are accessible still you still call people to confirm some things na sebe o wa wo de wo no kra no nhye da emmen sa ngomasuya no yesre senne si ebu ye ne gu niema so a wan hwe de yesekan ebedwa nanka enti yesre mpanimfo no say information penenya one o society no ne yengo mfa ho de bebe bia benye dabi se open information ni bi enti Ghana card ne ya onfa ho ontiem bibia obekọ ne yakonyi bia 500 Ghana cedis panyine ba also beka se no ade ne yanyiska ampa ni pasa wo ye ignorant a ye bebu ba nipa hu se wo ye enlightened a onu udile a wo ye careful enti ye wo say and the penny for you mama represent here no so part A so part B let us weigh the capacity of that person panel innovations are from ben obetimi aba na can say e was say ye mobilize bibi to say ye bom man for there yes because obo kashira obi be so no mama okra na me be no so won the entire the toilet no assembly ni ba mu say ka toilet no ka assembly ni mam and the entire don ba mu say omo na akọ community ho and o makwakusi toilet on webo amanfo and this how don start to yarefo aduane mu dia e so wudi tin ye bo mu di no but ideally e was say indigents they shouldn't talk about toilet said you here no assembly ni mra no ewum I say some case omo de sa mra na ye adwuma nipa bebrebe su ha and ayi kan nana kan say watimi asidan wan fa toilet amam sebe o wadwene ne ho aka because anajukra sebe bi ati sukura wura kra ho obi yam kana no o sori anadwo a na wo se ho na sebe aboatia bi kura wo abede wo hu so unti niam bi wo ho no ma sesa de ne yetimi hu ni se eneni pa ya say more responsible too na me be no so amfa wo nsu asem refi ye nkuro we ya ye ka no sebe ye nsusu bebre ye mpa communal labor nkuro na se o maye metropolitan ene se nkuro no ena wo gada nipa na because of adwuma ne adade eden sebe ye nkuro nketewa yi no ye mpa communal labor ho se we will come together think about the town ye kuro ye de fahin na sa aban ohun ni se wo ye kuro na ye responsible mo hene ye responsible ma assembly members ye responsible onimo ya osuro mo because onim se wo hene ene kuro ni panimfo ne assembly members ne kabom ka se wo ye ma okwan ye ma okwan na Ghana so untimi mu obi anu ntia because okay ye to about 2008 no time any decide who should win constituency so what you say enti nya de say ye kuro bia akwa enti the people in the town ye nkuro ngito win ye mpa communal labor ho ye betia communal labor effectively na ni nyina so gina nipa ne ye beyi ni se oni yanim no se nipa no ne ho wonsem ye nkwala nketenkete ye skaka kra na fans ye ti committee bi kra se ye de ba ye kra ne ska wadi nipa ba ye assemblyman wo kra na wo nyini ni so obaji ska kra de be ye wo so ye ya ye betinya boa nyame adom so ye onkro bi wo mususa but nipa free sa kro bi ti se suye
o techiman kuro kitwo sebe in terms of what to techiman wa enso atitire free kuro mo Father John Techi ayi Samara wa omunyina sa kuro no mo free enso wunya obi o responsible o enlighten obi anani onim na sede information ope enya obi o ko school sebe obi wo ko school but ono kra na make woni bi obo so on ko school am tell oni ni hia o ye so enlighten ye ni e fresh company fo say oh ya ka bom ye kure de pese yense besi to na manfo ne be toilet basa e de cholera ni ade ba one man statistics ye we wo de research ato nanim na sebe Samara anasa sebe you e pa bia me free krobim now ye analysis no no atu because ayi na oye no nim ni awoye omo po obi a wonim ni awoye omo pepanyini sebe wo hene a wonim ni awoye no nso de ade hye ne nsa enkonkodi ensaboni mu enu ntina mo mayi o mani ye obi on ma sa toilet oni papa ko betia sia mamkura wo ha nyina ba hwan ne bedi animu o aseso nsa na naka yi wa study wa politics ewura wadwene mo hene eduru we die so wo yare eduru we die so na oto ayampia ene ne yama nto no ahu ni se wo no kra wo ni credibility enti want ye sre pro ni se toilet no it's about time say maame fo no omkasa ene so omu okunu omu ofie ni ade omo moden assembly na wo ka no omasede ne se senkatu e very self help project the ene se wo no wo se bibiase na be hu omo se e ma se MC ohi obeso besi toilet ba toilet no hwe sika omo na omuntemi matimi asi apagya maduru baabi na wo twere letter e the records nyina beto no ma se ono kra ni mu akro betia connect to obi obetia ba bebo because toilet ya oka na oka se eye millennium anwanfo yi middle bed to se anwanfo any other NGOs and omo no maka bom such NGOs no se wo assembly man na open fifi mu why na so be ye adwuma no ode ne ho bom panimfo onim ne nsa wo horo you see that is the reason why intia ye bo assembly members ne di won komo we mu no because ye bo mu di not because omo na AC sa toilet na aka wura mu no but we ye bo mu din say be ya sa assembly member no ohun na namon tutu a obehunu ba bi obewura obehunu ba bi obefa ebeboa no ama senye toilet we kura mpo a obetime nya biribidi akọ ne kurom na ema ewo ne mpeso aso no womanko na oba kurom sebe free bonsu fans nkwa na omode ma wo ba kokura ma mebuza say na ye kurom ye sia yi bi ho na ba jo nya nji obi ana obi ama ne ma meboa o ubuza assembly members na nko assembly na ba program kura ye ya ye ka se obi an fremfa ne how ma se obi anya mfre senso hawo se wa de problem bebre ho na obi anya mfre o ze dia incident se ko obi abapa ye wo NGOs bebre wo wiase a o mo pa manfo abo mo but they need and because o metwe report said the wo ya yi farm radio for who said minute bi o mo per report abrofo no sa na o mo yo made wo so report on petwere ye disclaimer wana ye bibi basa wo yesa wunya moa until right now no ye kuro ba bi ye duru no kakra say no ye betinya boa ye ho a organize ye ho so bi betu kuro beka say ye am so wo hini bi asante jo ba bi o ye ni kuro na mo ko duru wo mo hwe ne kwan ni de wo mo sia ye niam na ko tetuna say henso a ohene no oye ya no yini kwan atum tu kwan di dadidam and areas ne ho basa ba nto obi a peland to ho na sase a wo say yes wo ko area ho wani je na no say ya na ye ko bonsu na beso so de won say watena bonsu dotoba wa kira de ho for beye 5 or so years nti onim ntamu ho pa nkomodidie mu akra na ye suggestions bi say ye wo 3 assembly members na wo sa kwan na so bonsu assembly man Dotoba assembly mine ena asonkwa assembly mine sa assembly members miensa we moka bom se ye kwan a efiri bonsu abonten techimankwari o paisi bonsu abonten edamu sa kosi asonkwa assembly members miensa na wo sa kwan no so semo anye ye kwan na might say na nan kan firi brewe kopem brewe a ya ye be ye kwan na nso mo obi ansia na mekra minim se sa assembly members miensa we kura ka omuti pam ho ka se ye tu sa na mo we ya e be successful why not we be successful da bia on so blogging mo fa ma se ma so kana se yete ya unya ba ne nyia nyina kaboma ba bia o si ewura ne nkrata o si etwere nyina no but ade ba ko me observe ye ne se o kan so yakoka ena ye kan ye o mo so on be ye
it doesn't end there. Listen, assembly no. They have a lot of things. So because do any better almost one idea be develop as assembly member dia massa to watch him. Na Ghana buy kra SDGs ya na o ka say Ghana ye panel ye kwa uni dia balajo ano malaka na ye nye project no. Any document ye betimi dia Abraham for ye mom document no mu die die. Enti one thing is say the work no say utu anamoni ya assembly no you better go beyond the assembly. In the assembly no there are other NGOs or partner on my project. But about areas or more responsible and on the until, for example, the 3 assembly members here can say more pay financial support to create for a bontia. Yeah. Assembly no bet me a cover letter. Because once we are responsible or documented. Namodia ko baby obi ho say these communities here your communities war your district mu. Yeah. Be a financial constraints into no. We are introducing them to you say momwa wo mo ewo kwan bia omuhia momwa assembly no letter no krampo e da chire no ebeto ba we no eni buku bia mo innovation assembly member no na obetena say na wa initiate say me fa ha me ye we a e de mbekwa akowie ha otherwise assembly sika ne de ete say ete say wo ma me wo fufuo wo ma me madoso na wa wo fufuo awie na watwa mu nyina maduane ato ayowa mu na anuane mu nyina matena ho se wo anyere wo ho antwa bi amene a de wudi na no anu no wo obi an konto makwa no obi an wo betwa ne de no de aba be hye wo wanu matwa gena mene unya bi chefri ayimu na we beduro na ade asa wo se enna na metie ora alanchemata na no se ne papa o mabusuafo no sheda kokuma se so mbe so mo suma santeman otumfo agema prempe that time ono na wo so na wonim de oka o se ne papa ne bae no ono obesi cultural center no oye information ni ade a tama nkroma bae no famu ye no se chairman thing na dia wa doctor mesrew fasade we bi ni emfa nkonkran wa ya ma santeman ye nkoye ma Ghana ma ni ma ye nya Ghana national culture uye ni ya so bo ka sira yeso this time around yes ye di nipa yes ye suma banyansafo yensuma na motenten obefiri party we never any problem but ya assessing nipa ni ye say this person can he think outside the box what do you take initiative think outside the box na so anya ni na emomu no nya ba bia na okokre be sere akere o but okọ baaku mienu miensa enan ya de emu baaku de wo de beba wo de one project betia be to dotto ba obema kuro na sesa sebe dotto ba ye sen nipa omuom de enko na omope enti yesere say assembly no na sede we are not saying so omuni o ma sede obi oba kura na oye MT na djuma ne modemo no nso ani enti ni ye oye na bi ntumi nso so na emom no betimi aye wukuro no ama ne ma sebe nipa na to woni bi enti eto aba no omoto aba no tested the psychological strength of the people say omope na naba ke fade a so bodwa so oba na omo beka bibia dodo na aba de ebeba. That's how we do that. And it's a nipa do na tinya to abana ma wode a. O ka so no be ye mpuntuo na ebeye ye o ka asem na enyansa asem sabi o eto ma dwo mate. O frɛ meeting na sɛ wo mo ma it means say dia wo ye no wo mani nye ho. So what you say until you have to so we create other initiatives be attract your attention. And in fact, NKORANZA wa hu nyame acha ye nipa binom individuals bi a mo ye NKORANZA for ma nyame apagya wo mo a se uhunu wana ye mo obi edin ba se uhunu kwan abefa so obetutu wanan a sa for no on free community but obetimi assist eto da bia nyani nyina na yeska o yes ebi kura ye obi be connect wa ma obi keke se munko hunu nipa esuma se nra na ye di nkomo bi wa aduma na ye kan se sompa akere ye pese ye di nkomo obi connect ye ma obi nipa kro kan se wogeto mo se ampasa nipa yi die moko ne ho a ebeye na mo de da mo beba no mo beba kra na me madikan akasa wi no no ankasa so kra so no ankasa so da de ka ho me program yi so ye man ko so ye papa wi na so e no C4C mitimi na ha frɛ na na kwasi bafo wo eberedi ek the tone him live on air wadempo no sorry fa call and he accepted the so obeboa and of course he was the first person we use ka buy and discuss on so chain obi a so enti wo hia obi a obe connect o keke na so wutu anamo a wutu anamo na de sa na ma no beba ma kwa assembly na kwa ya wunya no nsesa no
na assembly no kura obi achi sa wunya de oba won sesa yati a mpanimfo kɔ parliament obi a ne kɔ parliament ɔkɔ kasa ana ɔne bibi ba na bi amanfo kɔ parliament kɔnum ti sɔre ba ebi ɔkɔ ɔkɔ no kura ni colleagues ne kura owura mu na ɛne den ɔnwura parliament house home ko me say the time ana omo ye sa asphalt un say ebeye special project bi wo eye bro hafo da bia me wo wanchi nyina na me ba ha na me de nkranza de no ka asem wo hwe nkranza ya nimu ha say do mo say ye asphalt no eye markings na for me eye different from near omo ye no wanchi no wanchi no omo ye no just trasa tuntum na omo de go so sa na omo ye wa hunu ba wo hwe we na omo said that ye no ye ankasa first class ede ntia because that time na ye hu nipa bi ben aban no no correct say we hu na me na ye hu nipa bi ben aban no ba oben aban no nyina no na me fan say o feel reluctant one two anamon ai nka yenya enti no anamontuo no assembly members nyese bia ye kasa mo na monkosi toilet no wo de ye anamontuo tu anamon ene de wo frɛ wo manfo na wo no mo fa adwen na matu anamon ebi wo kura ye intesko court ya ye hunu say assembly member bia kura LED demonstration wono be fa akire asɔre atia ono ne manfo mi wo de nim de meka wono be fa akire asɔre atia ono ne manfo no wa hwe ne ho other people and so na the equation the interest of the people nkrofo omo hawni omo su so da bi emfa no na mo men kofa afrefo no kakra emfa emeso okay yewura apam chepa over akwa babiem janana ma yentie won so nkomo aye didie nyina yentie wo de taw na yemfa afrefo no so mo nyame nhyira opa ne abadwafo ne nyina adwuma yeso ebro so na ya abribia sompaye enti atiefo nkoso ana wo muntie ne die ntie bi dan hwe bi dan so ya wo mehwe bi ade ba ko e wo mo ho ne se enye nsamra ne bo a mo de esam ho ne mom mo de na ya adwuma enye kasa nyame nkoso enhyira mo pa sustainable development goal why ana 2 ana 3 ana 7 ni ho asem ne ye kan ye ka 17 no nyina wonderful na wo de wa abusua ba bia wo ebisa se Ghana ye nyina de ye chita ama blasters okura wo kwa akobo match no goals dodo san no hye na anu ya na maye ayebrebre ahye kakra me ye hu se ye wo goals se yemfa Black Stars in Shema Menensa. And no chere se de nanabadi kan boss so se eba leadership a ye lacking near maybe more. Kane no a na ye bohwi tim no. Ye na namo penso ani ye se ye abagimbre no. Sabre na nye ma ne kobo ajanan ma wo ho. Na ye mema no ne kobo. Ye kan ye ho bom. Na ye boma ema no. Na ye bohwi a ye boye mema nso de. Eduru so asiesi a apra ni nyina no emma ne na eye ho adodo no yen yayo de edi asonom ne praye ni gretri no emma na ye sabre no na wo mo ekọ ajanan wo border so ye nkora a wo mu ntimi nsen hwitim no so no eduru ba bi ne hu se no nso kora no de yade asabre yen nti abri bia eba aprade a ye mfa hye ye ho pa na de bia ye mprapra ene de apra se zoom lion fo nsa adwuma yese yen timamufo ye no ene adwuma nti obi epe no ho saa na akoya duru yamanyosem mu obi akwa wakwa akope no ho ye wura lan kasa se ebra so se ye hwe baabi foforo na eja party mienu no man ya ye wo mu Ghana konwa ye ma mesom ye bedi ento ba ye so wadi bi a kono obi nibi na de mpa ne ha adwen se ye pese ye duru sustainable development goal ho ye kasa ye ma emma ne nkwada akwanya bia ye se won mu enya broni so wo mu ye vulnerable ya moa wo mu a wo mo ho nso wo mo ho so enti ade bia age se ye bam enti na ye merima no ye bre edema abofra no a ye abona afra yen no akura afi no okọ school ka ye bono no ho no eso sen de okọ GHS ni nyina ye se ontimi nye ne bibibi ese ye boa no saa na mate enti se yetimi ama ma kwanya hwe politics kura amadodo sen ne wom
wɔn mu ɛwɔ mu bi na ya ne yɛtwitwa wɔn nanti ayɛyi wɔn afiri mu nti botae no yɛbɛyɛ da duru ho bra so sɛ yɛsesa yesu ne yɛban ne yɛpem kɔ yɛnim sɛ wɔman na agyanan bi a yɛde ahyɛ aban nsa aban nso wɔbaa na yɛnyi firi so pɛ wɔaban dɔn na aban dan yɛgye ama no asɛe kwa yɛwie a ne yɛaka sɛ ɛyɛ kasa yi ne ɛbɔɛ gye sɛ yɛhyɛ aseɛ foforɔ ɛba ne sɛ yɛnim paa deɛ yɛntumi nkɔ abere bi a yɛbɛsan yɛakyi nti yɛn nso yɛmmɔ yɛn ho so na yɛnya ama nsɛm a yɛde afirafira yɛni a adeɛ yɛ papa koro a yɛnhunu na ɛyɛ bɔne a ne yɛ kamfoɔ no ɛno na ɛbɛma yɛatumi akɔ yɛnim abusuafo ha na yɛdi nkɔmmɔ no aduru tikoro ɛnkɔ agyina nti no yɛgye wo so de aba abɛka ho 0598 994 994 0598 994 994 good morning. Good morning. Beba wode ne baby akasafi. Yo, nana buchi ja se ni obefefe fi so. Nana yeda ase me ntie wa no pay. Yankopon hia mo ne adwuma pa mo ye. Entre kira mo de ma ye wo nkura se. Na mi hia mo pa. Amen. Na opom kakra ha ma din ni. Asambere ma asam na mo ka no. E ya asam e hu ye pa. Ani e MT4 ya to aba mo. Ye hwe nipa no. Ana se fa de wo ni ya to aba ma no. Na wo ye de o. Nana me sama da roma. Ye to aba ye yi asambere ma wa su so ha. Asu so sa asambere ma se fa Patrick. Won si kromo ha da. Eni ni ya hawo. Akụkọ abịa tene kata ani sɛ na nsane ne na ɔkakyɛ obi sɛ ɔnka nkere me sɛ bia me fo sika nka ne sɛ ni ma abrante no me ne ni hia me ntene kata ada na to aba ne yɛ to obi a yɛ nim no na yɛ nsusu nipa na hu sɛ oyɛ nipa tene ne na ɔma ne bɛda akɔ so sɛ yɛ kuro te sɛ asuo so yɛ ni kwan atikyafo akyira de apɛ pɛ kɔ agane akɔ sɛ sɛ asuo to a ɔmo nteme mma na yɛ ka sɛ asɛm de ma me siki fi ma yɛ a ne nyɛ nsa da ne yɛ wɔ na na me sɛ ma da roma mo ka de wɔ mu deɛ yo na yehu kwampa e fa so a de yi assembly na say e yi assembly wa papa obesra yin de to so bi o mesramada ye ha electoral area no e so papa mon te da je fa e betimi nyamwa na o matin chance se nyina fe Jerusalem e le to ba so yin ni ko bia o bigina ama yen da sanza o firi ho ndo bia no de ye no na no madaro ma mon ta na yen kile electoral yes ye da se bebre nyame nhira no de awde ba ye anopa good morning. Good morning. Wode ne baby a okasafi. But my friend to 15 pepper inside one. Yeah, that's open me until. You see, Yama Coffee na I won't find the money mono. I am money. To be at the next and Kawabuana, one. Now, I saw some street here near all Buano. Amasa we send up a problem can be power on Kranzamainwa. They have no fear, because me ya dear not one come for me. No, you need Bunia, Mama Bambuma, Daddy, and American. That the Mama politics be the bar, a cost on Kranzahano, right? Yes, that's the Breno, the other by 0598 994 994. Ade Akye Abia Jumadi Sunie. Started and forgotten. Enuma bi a yɛhyɛ aseɛ na yɛwerɛ afi. Emu nsunsan so ɛde ba yɛn manfo so no. Ebi ɛna yɛkɔdi ho nkɔmɔ no. Good morning. Good morning. Me ba cho de ne ba bi akasa fi. Ana pa cho am 7.4. Yo, maame ma entie wa no pa ye. Ana pa cho me da nya be ma na ba ka se bi se o ta na nanom practice communal labor. Na kwa se me ne ya adwen. Mr. Nanam said, Nidian will go quantum. And can when you would come organize community more when you look at toilet and said they are affordable now. You know much more come as a pretty man before crying son for more than one. Let me know members of my money show down or move video or Mr. Momunjan who that's it. Yes, that's a no the other by good morning. Good morning. Would anybody be a Casafi? Medina Syria Nyodo. Syria Nyodo. Ampa, my interior opening. Yamishra Mosompa, Mudina Mohonam said. Abajo for Mutia, more Jennifer Sassam, Yamishra no Cosombo. Amen. Yes, head as a baby 0598 994 994. And if you ada, and come on, yedi, bra, na betra on so wadrin, a womu.
na kwan a yenyina yebetum de afa so ama mpuntu aba ya setena emu eno entina yetu saa na moyi ye kasa de atwe adwene asi ekwan pa no so se ye refi a ye bo abatire anyane obi a ne refi ne ho se amane a onsare mra akwantempon no eso na eno ene ade a ebeboa na yabo apro bebre entemu ha enema akawuram ene mu nkomodi a apie no eno ena yede ka ka asem ene yede di nkomo ahwe se de na yebetumi aye ede aboye kuro ene kwasafo dwuma eyira mpuntu sem eyira bibia ye twen aban na good morning sir me ba che odini ba bia o kasafi ba je fe me du English me da so open my intio me kasafi bu mi kwanza no my intio yewura okay ente sumpa pe de ma sepa media mu dino ebe me klum kitwa enso ye tumpo kakra de sire mo say ma gele mra ta media mo ye no sofa right no na yin say enan so a ebetima bo ye klum kitwa no me da ma she yenso ye da se bebre opani eno de awde baaye eno anti asompa aba ti se de di no te na eye osom ena som no so nya som akeke eye sompa san se osoma unya ade good morning hello good morning 0598994994 good morning hello good morning all right good morning all right when time nyina ho 0598994994 ade bia ade mpuntuo beba nipa dodo no fam eno ena ye ka ho asem ensem a ema brabokọ animu ensem a ema asetena wie peye ensem a ade mpuntu ba eno ena yidi nkomo eno ne ye botaye senkranza ma betu mpon ama ebia ka nipa ankorankora bia wote enkranza asase so no ye ka nkranza na ye ka na afọ ene na tifi nyina good morning udeni baby o kasafi Mohammed Nkasefe Nkranza Bra Mohammed mayenti wa no pay ye ho nhwem na adwuma pande ano pay right na manage wasembisa na na mo topic no se ne di mpuntu ebepa won Nkranza man na masembisa ne say one top like the kwana opposite aka sorry dante I former MC attack is also obviously mini market bi wo ho and they would do high the container come where she manage to fair that market no I have a elephant isi ho so the question is that I didn't know any for assembly members or more potempo nyina no or mo nhwe mam ba market no nyanko so dan say over faka area ho pragia a over old market no I don't know mo nyan che ye Sunday mpache me amagen na area ho for no so nyata mini market no so mpa so me da say yenso ye da ase bebre watwe adwene siso ye bebisam ho asem na ya hwede ai wo mu nyina enti ye da ase no so de awde baaye ubetime aba nkomo eso bi good morning udeni baby a kasafi bajo frame yi mam kasafi dotoma bra yi ma ye da ase menti o bajo ne de wan bo makuma so dem pa me kwari kwari de da o me kwari de kwari sa da ni pando masa nanu benanda omukom omba market nsu to ka sin be pakisi ma minu bunsu no mu nante be jeze wo ba market right ADEA kasi me paane amanya samun de kan me bisa na ya kasa to fia eko ko so jananje na ya jiskana se na yanje na yedro ebi wa no bia beke jino wona na sitolet ndise wa sitolet woni pa betena no wo jije kwanse ofua ani wan betra na satano ultimate na anjika no bi se wa ka no wasra sare no ko practice ko bi na ba ndise wo kwa wo na boso upra o jista o betinya ye ultimate ye dan ya je sa ni bi kire wa jije kwanse no nti amanya so no ye yinti
na yɛnyɛ kam yɛnte sacrifice ne yɛ papa no ne na mo yɛ tete no yɛda ase ɛno nso de ade ba good morning good morning wa wode ne baabi akasa fi yɛda ase mɛnti o wa ne masra wa yɛ traffic light ne wɔ food market yɛ yi bread nko an so bread nso a etumi ya bi ma bi kama kare mo wa ti mo huna ma de pa ti na trempen fo na wo yɛ ngodi mo bɛ na bɛ match atede ati an sana baba ka se bia baba be yempi esra wa wa di pa pe ni aka bia so bi adi yɛda ase ono ata so yɛ ba trempen fo an manu ya ba match na so ano ma yɛ ni nya me yajuma yɛda ase bebre good morning good morning honorable wode ne baabi akasa fi Pacho Premier Jajum, Kasafum Cranton Town. My anti opening. Sumpa Damasipa, Mpuntu, the new Koswa, Modebre, Cransaman. Right. Now, my question where maybe say, I cannot 3 times in him. I look at Mitati, Mambosuda. And yet, Cransa New Town, a free 21st clinic, equity. Kumbo. Na ehu se o mo pesi that post. Best 6 or 7 months ni. Won fa bidia em share so kire o mo be slate amai. Senye hotel no o maxap no a. Ka ku wa sunku right. Nti ni pakura na said say what the post no be si ho no. Anya na said so na o nyi mai na the three a one question of book must be in your life. Right. Yɛda ase bebree yɛbɛdi ho dwuma yɛbɛbi samu asɛm na ne yɛtie bia no yɛde abrɛw abusiafo yɛmfa dwuma de ne si amebrɛ aso ɛwɔ sɛ yɛsɔre ɛnɛ anɔpɛ ɛwɔ nkɔmɔdie ɛso na yɛpɔne deɛ na ɛnɛ yɛ birthday a yɛmɔ happy birthday na yɛda yɛafrɛfo ase papaapa yɛbɛda minua no ba yɛ brother Philip yɛbɛda na se na naba kefa yɛbɛda na se na yɛda yɛwura apam ase yɛwura tachi Isaac ɔno nso boa pa calls ɛyɛ nyinaa na daroma ɛna yɛyɛ ɛde ɛma o ɛna DJ Systematic ɔde yɛ call ɛyɛ Facebook no ɛna YouTube no Sompa TV ɛna Sompa 90.7 FM Facebook no ɔde yɛ call so yɛda obi bia ase anɔpɛi sɛ moboa yɛ a mo ne yɛ ne etu anamɔ yɛda ase deɛ na yɛda yɛafrɛfo yɛtiefo ne yɛafrɛfo ase na yɛkae wo sɛ ɛnɛ yɛ fiada ɔkyerɛ memenda yɛbɛkɔ akɔgye yɛ ahome nyame yɛ adom ade kyɛn dwoada yɛde dwumadie foforɔ bɛbrɛw wo kuro mu ɔmpɔta mu sɛ bibi nna yi a wobɛtumi afrɛ yɛ na wode ato yɛnim ɛnɛ yɛ fiada yɛma yi nkɔ so dwumadie bɛba so ɛno no nso yɛka mpuntuo ho asɛm sɛ wukrom no ebia suka bi na ayiri afa nkrɔfoɔ amena bi na atu gota bi na ɛsɛe obi dan na ahya akama ebetime abu apira ubi ade bia ɛwɔ ntamu hɔ a ɛnna ne kwan mu yie no anuanom wobetime aba na wabɛbɔ yɛ amane ebedi so akɔhwɛ aka ho asɛm anampo kura sɛ wobetime afrɛ yɛ number yi 0598 994994 ebedi so na yaba abɛhwɛ ne yɛsɛ twitwa mfoni nyinaa ebetwitwa na yɛde abro brɛ foforo mu no na wotwe foforo a ɛba yi yɛde started and forgotten ye series of abandoned programs no yɛde bɛbrɛ ɛwɔ ɛyɛ afidie so kɔso anaka yɛ ho one yɛ nante one ntu anamo yɛasɛm a yɛde gya wo nyinaa ne sɛ ɛyɛ ama ɔman no ho hia wo ntamu a wote ma ho hia wo baabi a wo bia ma ho hia wo wo de kakra bia betimi ayɛ no mane hia wo sɛ wo bɛyɛ ɛde aboa ama ɔman yi atumi atu mpɔn anɔpɛ nso mu nua bɛma ɔwo ahene achampɔn ɛna mede dwumadie brɛ wɔ mede usi ha na yɛde mid morning affairs no so aba bɛtoa so Friday's edition sanse Friday deɛ ɛno ane weekend na weekend no nso ɛno ane Friday. Thank God it's Friday. Good morning.